ye nyina kwanta so ntwa mani o kwanta ye nyina so ntwa mani nanso empampi no ehwa ena ye gyina ede atwa mani eno ti se asem atowo a Sompa Asem Mpe Nipa no gyina kwanta so twa ye wate na ye beba na ya baba wonsra bam na ya boa wo akwani ansa nyina so wo bibia ode na asem bedan ye bia no ye nyeyi mu ye boa wo bibia kama obra samo bibia boko de nyankopon Adam Oforisuo bibia boko nyankopon ne ye de ne ye okay bibia da so na so tim betra de na ye rade okay konye ni panya nya na sa enti bibia hye ye nyankopon moye no ma yakokudru de bia na manfo so asebe mpredwe ye ka omunsam no ne sebe nye nipa ye ntan nipa de mo asem nankasa wo wiase no de da ye nipa de nipa bi bu nipa bi kwase ente ne te ha se no so se nyankopon amfa sa adwe na amaye ne te ha enka nipa bi so ho aka eti nyankopon adom o ma ya hoden de bia eni nyansa eni yetifo nso nyankopon mo awo mu eni nyansa na omo so fantie Oforisuo nti bibia koye okay pokwa bra David bibia bako de oh atom any experience ya ye de nam ablabo mu asase so de me hoye na me ho fa me ho fa be friend ran nyina meti tara jo me bompa wi na ngisa afi da ko da kese ma brepa ti ya yan kakrakra ti drum me bi na me kasa ne kofuma wada ma na o de achemina menti apokese okay ya ko ade akoyanim na ene no yenche yenyina kwaso kra na say omanfo dodo no na frɛ sɛ Oforisuo Aboagye ya bre no ede frɛ no ya nesua ye be hwɛ na ye de bia ka ho na nya na mfiri ye yo makoda ba kwada obusa amasem na ono ano ofa no hu bi oso Oforisuo tam no na ono obeka asema me ka kyerɛ no bre no ye mfa nkɔ ba bia o ye de somo a na duru ba bia na agye yensem ya momfa nkyɛ yen enipa ho adwuma mo ho adwuma ena yede eyo na ena futu semu a yede ebre wo no ya pese begina kwa so ne se de omanfo nwunu yen se ebre no ye nyina kwa so kra afutu semu a yede ebre wo no ye titi emo hia din amfa nya bema oba emo hia din amfa nya bema ewiase ayaba ye no sika ene de ye ade nyina sika ena ye de eye bibiara ya funu esane etempenten kwa nyina eye sika se obema no oba esi gina ya se wo kwa awade otu awade akwantu a ye musa ye ho se ana hwan ena de sika kwa ye no yonko ho ade eye bema eno ti bema de ekwa bi so no ewo se wo botom etumi ye duro na utumi nya adwuma bi enso eyo na wonderful meka nche se sika se de se ye bema no wan kasa no se bi wo ho a wonante akura empo enko ena sika na kasa na bi show botom a eno ko ene kasa bi a wo yere kura tumi ede kasa wo ho wadwuma no na koyie papa nanso ekosi sei eno ti ene na futu semu a mede ekwama yenua ma ne se emu hie din emfa enya bema epapi ya na kro bia sante kotokota aka se emampe hia eyampa oma bia ni hwa wo pehia wa asase so ema pade a efe no penkwai so a emu ohwam oma se yeka sika enkane no na ema no se wodo kakra sika kakra na so na yehwe babi a akwa koduro odone kakra no sika kakra no yebre mu 21st century eye adwuma sana eye asemu a mebusa yenua ma no wo mo na se wodo kakra sika kakra ene ti se ya fa no ha mu nchichemu kura no a kai 50% sika kakra wodo kakra ene yenua ma no ebetumi aka kire o se eye kolo tete kwa asem
se wodɔ kakra sika kakra no ente saa nene no wodɔ no akɔ hye babi ama sika edi ehim ewa wadim onafo ma me kan cho se wiase ankasa na abrabɔ na yɛbɔ no ohia ne nam onwunu ohia ne nam anwunu yie papa na ohia eso esai abrantie amachide de na bɔ na anwum bi wɔso ohia ne nam anwunu na ohia esai abrantie ohia na makani enso yɛ aboa o na ne nyom no mu nsɛm no ɛyɛ me dɛba pa wɔse sɛ kanye ohia sɛm a ka wo so abrantie ni bia ne sɛ enye ohia sɛm a amanfoɔ ka asia ɔmo atotɔ no ɔmanfoɔ japade ɔmo ayɛyɛ no ɛmɛma no ɔmo atotɔ ka asia yɛ mfuo no a wo hwɛ baabi ɔmo te ɔmo hotɔ wɔ mo no ka bɛma no bia no ɛyɛ dai ɔrɔfo emo hia din me nuaba emfa nyai bɛma na mmeredi adane sika deɛ afɛdeɛ na nye adeɛ nyinaa so na sika otumi yɔ ɔrɔfo ma me kan kyerɛ wo sɛ bɛma na wo wade no mufiti asiasa mo kwa awadeɛ kwantuo no na awadeɛ no a mo kɔ no na wɔdɔ no ani sika no na ɛwom kakradeɛ na bɛma na dwuma no ɛyɛ kama na bɛma no kɔnwomabɔ ɛsogya na wɔbɛma no ɛkwanya wofɔ so ɛhwɛ ne masuku ɛtɔ wɔ mantadeɛ no wɔn paboa no adeɛ bia na hia wɔ fie hɔ no na bɛma no ɛyɛ ne kama wɔ abra no wɔ adwuma no ɛdeɛ bɛn ɛna esi wɔ sɛkyerɛgyama ase ama atwene ana bɛma no adwuma no sɛ kakra no ɔba yi etwa fa ne kunu ho ayɛ awerɛhosɛm o wɔdɔ na bɛma no ɛde dɔ ne yere no ɛnam sɛ ɔbaa no ɛne bɛma foforɔ ɛkokɔ mmɔnten soɔ wɔn piepie na wɔn mantam no nti no bɛma no pie firi efie wotwa akwan mu aka abɔ no ɔdɔfoɔ maame ka kyerɛ ɔna anwumire sɛ yɛmfa hia ɛmfa enyae bɛma na ɛkɔ yie paa na bɛma no bɔtɔm yɛ ɛdan ɛne kaase a wɔtotɔɔyɛ ne nyinaa wɔbɛyi eti ne so ɛma ne tɔn ne nyinaa na bɛma no yɛ ɔdefoɔ paa na bɛma no abrabɔ a wɔbɔ no na wɔbia bɔ ne din wɔ kurom hɔ bɔ ne din wɔ mantam hɔ sɛ buro nya so a wɔba na busuafoɔ nyinaa tiri twa ntoma ma wɔ mo yɛmu sɛ wɔfiti aseɛ sɛ wɔba no ɛde sikasɛm ɛha no na wɔtontɔn ne nneɛma nyinaa no ɔba no di sika wie no deɛ na kɔbaeɛ wɔgyae bɛma no ama ne kɔ adwuma sɛm anyɛ o nneɛma ɛnkɔ yie o ɛno ti wɔdɔfoɔ sɛ yɛka sɛ numsuo ɛfa twɛn wɔ pɛ a ɛyɛ kasa bi a emu oduru yie papapapapa ɛno nti ɛna asɛm a meka kyerɛ yɛ nnuamaa no nyinaa ne sɛ bɛma kɔ ahohiahiam sɛ bɛma no ɔno di dɛ no bɛma no n'adwuma kɔ yie no ɔdɔfoɔ meka kyerɛ wo sɛ bɛma no ho kyerɛ no a kɔnemmoa kakra tra ne ho ɛma no bi wɔ hɔ a wɔn nni twɛn honhom o ɛnɛ so obusa utaku no anya ama no busa dama no anya ama no a wɔkyena ɔbɛkɔ bɛma foforɔ hɔ ɛkwan a wofa so egyae bɛma no awrahuo abra wo pake wo nyoma sɛ wo korɔ no na wo manfo pinsi gyae emre dane abribia onse wo kɔ yɛ no bɛma no wasa gyina ne na so biem bɛma no asa gyina so prim afei na ka wo pɛ so sa aba wo se wanyu biem ɛno ti ye gyina hia so ɛde gyae bɛma na
eduru baabi abrabo na brema no ebo no obo ni nyina ma wo ejina wo so na sika egu account no mu nyina no wo yiye ma wo di dwa ne nyina seye sika no si wie ya wo hu bema foforo enonti enanwumre ma asem ameka nyina ne se wo ka se wo gyina hia so de agyae bema ana wo bo hia din de agyae bema ene ma me kan kire wo se sika tumi ya ade na nye sika ade nyina na sika etumi eyo minua dofo bema se oba no wanya abotra wo hia dam atumi atra wo ho watwew ama ene watumi asanya adwuma foforo emema no bi so pesa oba na tumi atra ne ho ama ene ne sa atumi aso na chi wabra yi na difra adwumam wabana krokro ne modin bobia no obo no kodwom ebo akohoma tua koda no school fees no ena na osane kakra no ne hoto no kakra no wonya kakra tu ni botom no ene ose ye fre na geman wabana no otoma ne die no ene wahwira sine kon ona esen no otido kakra ba ne botom ano tia na futu semu amede ekwa ma yanua mema no se duru baabi na se ahokyere ba adwuma sai konfo boni a obatra ya afo ho ama konfo pa beto no ememei meka kiro mu ne se yenyi wo mu anoti wo hia dem yeyi wadi ana ho kyere wo no yeji adwuma no firi wo nsem ana ho kyere wo no ana wutumi enko ema no akoma kura wutumi enyi bie no wo ba ne boa wode boa wo no enne se wo nsa asowachi na wonsa otu botom asi bibi so a ene ma asam nyina ne se sa wo ba no ye hwe niye sa wo ba no ye ntoto na se wo ba na wo tra se edi hia no e wo se ye hwe na ye boni dwetere kase wo abra empo so ni adwuma ya e wo se sa ba na wo hia dam no wo tra wo ho no e wo se wo si ne hema e wo wakomam eno so die ne ehunu ne bama bi wo hwa wo ba na hwe no hia dem nanso so ya na asefrem uko hu die mema no bi eye ma no bia ya na awreho eno ti ena futu semu amde ma mema no se esanse mema ene koba mema ena mpempi no wo yetre ewo abusuam se mema adwuma sei na se fie ekwa akobo na empo ema no so asene epagya wo mo pagya abusua no a ene masema meka che menwa mema no se konfo boni a watra yafo ho ama konfo pa abeto no yenyini mu eno ti sa ba na watra wo nchen wo hia dem wa ho kire brim wo yadie brim na ne wo ho ato ewo sika fam na wasisi adan ahodo no odofo sa ma na yenyi wo mu o yensu wo mu hema na empo ye pagya pade enyema wo mu na empo senye wo mu a enka aboa bi echew ema wonim guase ne wada pa nyina ededi eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo omuna samwa Oforisuo medase enna ya tifo ne ahwefo ase se da bia no samre omote Sompa TV ho na de woni TV nso kura na ote Sompa FM ho na otie yen minim se nipa bebre na du anu mese ya omode meka ekwa kotie futuo because futuo de bia ya kasa ya manipa ma menchia mia menua ke ya du ne ne yere oma ware fedodo minim se omodo oma ware ne se de tite no na yere ne kura friends ya jewa kodie DJ Millicent se de ke ya du timi epeja ne yere no eboni din minim se enkosa na omaya mawale akono na ope gas papa nso dia gas ovin papa ekeadu ntimi sa no nko ba bia Oforisuo bema ena asem na odi aba na safumu light Peter ene de menye so so beka se chen da menye so da Peter beka se ne de chen da no
na mi say asemasi na nso na obeka madam fu bi kopɛ wo ba na madam fu ne wo fie ni ho a Fox FM pese me boni din ono anka se wotie onim no na okopɛ wo ba no ɛna obusa ne sɛ maame minim sɛ de wadru de ontimi nka nkyɛ me sɛ onfa bɛ mada bɛ ma oni ni jaya ansa na me bɛpɛ wi ɛyɛ dɛ na ni jaya ɔsɛ me de ɔyɛ made bi ayɛ me na me boni du ama ni wiɛ Ofosu tiasem ni yo ɔyɛ made bi na yɛ me na me boni du ama ni wiɛ to wanka obenya na sɛ obakɔ ni mu sanete me pese me ka we ma ntiase yɛ adwuma nipa bi nya ntiase sɛ edum bi anka wo benya oba anka wo kofa no be man ka kofa no busa na siye because bia e ma ye no mu huri dwama ye ko ban enye wo nkoa ne be ma sebe wo ye first ye musa sɛ die nti na no me tra fidie so ka sɛ oba bi betima be tra fidie so asu sɛ be ma bi ahwo no bɛma bi betima betra fidie so asu sɛ ɔbaa bi ahwo no ye musa sɛ na setra mu nyina ye wo no to a ɔsoro ye a Nyankopɔn bɔ na ma na kɔno pie ye no wadi sivu bɛma bi pen ana wadi sivu ɔbaa bi pen nyame akatua ho ya na ɛkoakoa na ya ne yenim ye de adwe nyina kosi ade ba akoso aboni dua ya ise nyame akatua na chiachia na nyame akatua so ba so onhwe ya onye nipa biem ofoso na asema wodi abai ede na efe sesebe ebi wo ho abrante bi trase na otokoko na abrante no ni wiase nyina no no mfa na yire ne mani agro ekodu mre bi no abrante ne bebo ka eka oboye no okofom kra eko wiase no na oba na soletia bema no ekire se first no se bema de ne kai ba dada ni enoma e woka ne to a edi kogu fie no na eni gye ekoya ma sebe ne ma wonne papa na wo no opolutu nkura na dwen e ma nkura ne solitia ne papa so afa bema di awewo ebra obetia se ye kasa ye frɛ wo ba no asema oba ne ye kan satan kacheche obema peso oba ne ye kan ye no enya de bi a obesan ba back obetwa nani abehwe obema ne biem ne manso no omo wo no so ankura no ya se ankura nyina adwen na ore papa ne te wo na da be na papa kokora wo obesan akwa wo ne wasan nya ba waye kwa ofozo de pese kan nyina ne se so busua wo de kokwe enkwa sa nipa no yenso amfa ne kokwe wo panifo se humani suma minti anasa hwe ho ma minti na atwe mienu nam odidi na ba ko hwe se de be obomofo bi ma emo wia na ba ko so akote ya ba Sompa sana wade tie sana asetra tie sana girlfriend tie untimi nkan oni frim de pese ya kanya ne se nipa mienu kura hunyansa se ba ko didi na esa metede a adedi na ye ne nipa Nyankopɔn e de adwan ma yen se wo no obaate one be mate ne hia na se odwane gya no medika kasa se mo se Ghana hanko ade ya wade de because ye wo baby awo ye so se wo ba ne kwa wade na ka che se wonya ade a on family fie wonya ka na sa no ma nipa bebre ntiase ade ne yankwala o ade ne yankwala ne Sompa obeso na be ma na ye bibi de amaw ene fe na de oba bi pese ni kunu adwuma o sika wo honti no de bia no sebi okwaje noma ne boden ne waboni kunu ka because of onim say we si wunya ka fama wukuno enye saa ne te oba wo pese wo ne wo tena no ofoso se wo ye nipa bia wo rusu sika kra na a enhu so ni mfaso a otimi tean o pese no tena tini ese bosomo a said o pese no tena no chew na chi wade ene ye kasa asem wo yi a ye bese Ghana sa no mane ya kai hododo etende mema entimi nware nyina no ehunu bi penti na boasewa ojeje ne bagwa no inani atonche because onya sese nkoye ofoso hwan ene wonam a se wahwe ne yira ma ne yira ye kama ya be ma no ompe opepa na ne topic no eye no ma mienu
na no ma mienu no me gidi ese mema de no komo nanso se me kaboma e both side minimum ba bi otonka e de hwe be ma e university be ma ni wie pe onya opposition wajai oba no ya e ma bre Oforisuo ma bre de me pese me kan nyane se ene topic na de aba no e ya dwe se ne se wo chance se ene wo di bi di wukunu ana wo di bi be di wukunu a kai se emre bi atwa mu no na wukunu no show ana ene na wo di bi e di no ana wo yire wado fa situation bi ma ne nkoyi ana na di bi di no enkoyi zawo ya besre ya hwe no ma bi na ne akwa bibi ti se ene yesi buga so de kamia me so de mekam nye no shaki bibi be ma na me ne te no na wo boa me ono ne ma mi gira ba bi sei ne se ne nsu oyiri na aden eni kwa se wugya ne ho ene be ma hwe oba na oduru ba bi ne se oba ne heavy a ne national term nyina ne se minti ntwa wo yi bibi wo yi da bi ya sa tu di ujafo ofie sana enkoyi ayefre wo ujafo emani bi ujafo ho ye besre tama na ebi wona na edina na de frɛ no ɛwai tama na edina na de frɛ na ofrɛ wo yere ani ɛwai ɛna oba na nya stroke etinwi na de hu no stroke no nya na tutu ni tiri ho ɛnu nti no wo frɛ no ye obeya na ɔhyɛ ho wo hyɛ obeya asumasi mesre ebu okura na yasebe ya no na eko no oya Oforisuo de ne ehun etise ne ya na ye be kono eno na ma wade de bia na meka se Ghana ya wade ente no ma bia se o hwe wo kwa brochie no ma de ade a wo bia wie varsity ya wo bo degree wo ba no ba sebe mpredwa meka se nya adwuma ni kunu ye adwuma sebe mpre oprepra ba fa ne se personality na nkasa na de koye enye na adwuma but ya na ha woni hwan se o rank bi wo ko rank bi baby ebe haja wakoto no wankasa unka nipa bi ena ofro utimi frɛ oba bi ana oba bi timbe kana asɛm kyɔ me awade de awade mi kunu gya me sem wade biem wakɔ situation bi ma eden akoni trim de me pese me kan nyane sɛ ado ba gye watrema ene do hwo edo kɔ hwɛ nkwa no saa nipa no ɔtɔ asikyire ma wa mesire opi saa mako na wo nyamagu nanum no hwɛ ni oma bi ye na nyame na katua no enam saa no ma ne bi so ene wusu no se ba ma bia show wo ba bia show no bo kwantin kwore wachi se ede na black amra de ko suku de ko to adwuma mu no ene wo ye ne black amra no wai odo na bonku nye ni fa kra abone gala we ama nipa ni su Oforisuo ene topic na de aba no e ya no de ye ne yete na bia fefe ye pen e bia fefe ye ni o me oba school abia menje wo ja me makame de so tia se e ye me ye yie so tia se ne oba kro no onyamsa ni kru ni me ankope ti wo aka wo de makame de o se me de me meka so woni mtwa se ko homna somebody woni twa se me za no ma we nya de a me de kwatete because ye si so nyene iti me tu me nkopa oba nka nche se sebe me mfa oba da adenti anna me nko enya atwem se me tu me holy na de na me kokasa nyankopɔ kra betwa me ka enti wo se ade no pese heaven no pese okwa pa mu ka obone enti me ka we ne sai ka wasam me nko ne ja de o ye no Oforisuo nipa omo ya sa no mo nya sa no ma no na nipa bi wu jata meshi emema bi ede akola se emema bi akosha fom me se awade ne sa no ma na kum nipa che accident ada na sese ko basa no be ma hwe wa mo adu ba bi wa no me ene de wo ne na vo na ma na wo sebre ni ye ka tro se wuja fo hwe mimi ye wujaf oba bi ahwe amene wo ye okay ene mema bebia dakam na no me kotro akwa bi S5 mi duru na nipa me ko no ka james akwa wi awal pa no nyere ka wodem wo ba na sebe wa so ni mu ka wodem nya sam keto bedu mre bi na oba ni sika nya wa wiawia no so hero afa no wa bone gala we say ne wotwam the word ye twam Ghana ye nim hwe ye so ye pa twam ya twam sa akosa ma fa de adwadu nipa so obi timi ka che ne ire sa ne ire twam obi timi ka che ne kru se ne kuna twam hwe ne bete ho apopo wo ko ne tenda dada za no wote okay onyama nipa ya basa anti adru mre bia kai bibi okay Oforisuo man fancy kwa bena bla mo hia di fanya bema message ne kama bije di za me chiao
oya dia mana me ye papa nsom de achew awade ne no se ka afredam baby me de achew entokwa no ho emu yedin evenya asemna yiru hwe mudu asemna yiri papa emu yedin evenya wira na ukunu empamo no nyoju no enye na kaya de black asa na wasaka ekone kama seka bema no baatena na ka munyina mo koda ka bia bibisia anka ye nyina no ko se etena ho but the most nankasa eye ema omutimi hwemma ko akiri ye pa ema dodo na se bema no sabio ekoye kakre wankoye kakre o ema binim ewa adwemi se bema no kra na se de tie bia no one na tenache wa wo ne na wo ma bia ba ko mbienu enti sa na tie dia ne mentra ho sa bia yade na aba ne sikasem ni na akofom ana blaboni nkoyi emani bitimi sinkite ebu aboso bom yem enya daje ehwe memma no kama babla ye memma no yentimi sa ho kire baka kra bia na ye pese ye dwane efri oba no ho anasa mane kakra bi sia ye pese ye jai oba no ne ye tumtotwene asema de baka hwe mu paaka e wo se ka nyina no ekwan fa so hia ye ho ebi de to ene pene oba ebi de animu ebi de so de anantuo ebi de nufuo enti se ekoba se saa ne mani nyina no emu baako de wo de pray ni ho a enu tese bia rojet oba no ebia na yare bi na aba ebi ya nantuo yes bi so ye de ebi nufuo ebi so ye kala se tuntuma and ebi so ye nima akwamna de na wo pe oh me pato ajo pato ana kokko bacho menko menim yanko na hono ye mede oh e bacho makase wonti omno mesre entotonyum esa ekoso distraction enti bla enti sade no se bia oba no de kala ene kofa na bia kala na free mu a enkase bia kala na free mu nti no e bia wu ja nipa no o se adwundwi timbe to nipa so pa uti wanye na bebo bia de wo yosi bi suye na enwumre ye ba no se kofa story nti ye ba no ensema na wo ka sede na ne ho se efe ene be ma bia odono bobo wo mu a o mantima maintain no magya no enne abraba na nkoye no se bo kaya na osun ba chwata se o kaya na osunti amani padua no asesa abre wasore so eso wonyini ye about 26 years nice girl eso so tibia bi munti no be manager no ama o de adwondwe sa eko etikaye kasei na katie fo tie se akaye ya warefo bibi na esie be ma na ye adwuma na oba ta na chi oba ye adwuma na ode boa be ma ane emu bakọ adwuma sei oba na adwuma sei no tifio na kobrane no ne wajai de oso ye bia wo fie no na ode tie sabonten bra e kaye bona bonten do so de ko fie am I right e kaye bona bonten no e sin de ko fie enti ka topic we ki nyina yemfa nanso bra ma menka wo nhyem se bibini adwene ya dwinye peda da bia ye se abrofo enti wodi wo ye bibini wodi wo sua abrofo no nyansa ne kakato adwuma enye ye tigana ha obitimi kwa abuchiri ne wakoko akotena toilet ano kama fefefe owura so wutimi transkura no ide wape bibiedi but all this kebe Ghana ade no wo wie toilet ne ho kura kakakura no eya poto bibiri adwene boni ekuta ye no ene de awura ya wodim so no oba ne transo oba no wo kire na wo tiska man so mfanye ye ne ya wo ya wo tiska sisi no eya wo ya wo tiska de abo no eya wo ya obi ko ntimi de abufu bi hye ne mu na kise ne yire kwa no within 6 months no mo na ko mada
all class me bi pass so pia bontia unyi sika e de ma another oba fro eti topic we yesre se ye de hia e pam oba ana ye de hia e pam be ma na kese ye kura ne ni Kristo ye ni yo because Kristo no ba hia mu oba manie mu oba tetie mu o se ba ekomu but menu mi nu ntino a wode odo ne ani den edita ya chintino ni nyina mu no bra wanyi ama ni nyina echi na esase ebuni aye enso wanyi ama enti ye hwese no oba bitena na ne ma nkoya ya bobo modin say betumi adai aboa no se ne be mate na se nkoya betuma bobo modin say aboa no bra man fancy ya okay abrotia Oforisuo be mama me na sena menchia ye tiefo ne yahwefo nyina ne titiro ne dada aboakye wo Santase fanchene bra bola kese no ho a na enen so de awode aba na safo Moonlight Peter was se ye pa kwadwo space e be ka che se no so e ya de a ehu hia wo se wode ebeto dwa ye nchia ka edu be ma na Oforisuo be ma ewiase a ye wei no obra na nkasa wa wasi wo se wo pese wo bo ne ye ni titiriu eni se wodi wuramu ewa aware kwan so na wutimi toto de mama ne koye bia ne ho se yewokon e na wokọ aware mu obra no eyewokon kese enti wo mfa ne totoro saa ekwan no beye monchi monka enti ya no wakai enso ahu se ewiase a yewe no from owe no enti wada enye dada nyina na abenya ne se chichi so ana odi ano de odi opese eye chichi kakra bi na nka so na doso a ene ya wa na se wa mani hu awre wo ya ubedi wa aware mu no enka enye ketua bi na nka ode ne nya dodo na mesro ebetimi abamu sa de ama odi na so no yenka hu se bibia wo enu ya na ewo ne bre enti se bre ne so ya enfa ho ne de wobeye bia no mesraw enso ya na enso ye untimi enforce Nyankopon se onye de wakoma pefa ma wo efi sa de bia besie bia no eya e wo reason ti a eya sa de kro ne sie Nyankopon sometimes ofa nipa e de ne kosie se e bia Nyankopon ma awafo bi ensa kasika bumu a ebia de bia wonom de beye ne nante bia omo de be nante no ebetimi amakwanhye bia koto wonom amotimi ahwere won kra ana ba ko beja ba ko wako e sometimes Nyankopon ma ade bia ye wo haw bi ade bi ti se wo hia eba wo nipa so se de be ya obetimi ede ne ho atwentwene kakra na watimi akora ne ho Nyankopon boa se bre ne so a wasayi na pie na so ema dodo na wo ho Oforisuo be ma ne titiro no ye nim sa de de ye se wo hie din e de jai be ma mesraw empepi no sa aba no be ye oba kwasea enwie kire no ka wo benya na nka sa be ma no osa eda wachi anase woda wanim na nka bia wode ne nsa atoto so anase woda no kukumu a ebi nso so awono so ensa ode brush wachi nkakra na so no nya ne biem ya ka kire wo bia wo tie ye se ewi Asem Mpe Nipa asem bi omo si hia kan wo we no enye ya se hia edi akire ya na ya wanya sika pa no wasa tofom wasori ahhehye wo dan pa edu lente na asa dwreguo eya na eya eti de ebesi wa brabom se wo ne beba na fam ahokire bia ba mesraw empepere wo ho enka se wo hia nti no mi jai bema no na ebia na ensohwe kakra bi na Nyankopon de aba wode so wahwe Tresam ne ka asem bi ewo eye Proverbs 24:16 ho mebusem etidunsia na se etiaduonu na nchemu dunsia ho wo se be ma wo na obehwe asem prenso obesa asole prenso yabes ye nyina ye di ho adanse se de din e kire oyaw e wo Tresam a eho abakwasem ne eho akenkan asem ya kenkan dodo na so sense osore ye na wo gina ye ese edin ye dam so ye oyaw enko ahu sinsaso na din na de bramint no ene me sore agina abompa ya kire ye gya wo soro se won tie me na won sesa ne mama me Nyankopon tie no osesan ye onti mi fa ho entu nyansa so ba wa fo ya wutie me
Abribia na wasa wo manyankopon asem so guide o e wo wawade animo anye sa wanka sabe yi wani so nyansafo te say the Bible ne ka no na so e bia wo nyansasem ni nyina no na ye nkwase asaba na say agimi sem akire ene ye ka kire wo bia say wo hini bitina ase ya wo no de no wanya ne hotam osesa ne ma ma ne henkwafo monje na monkwa mi kuro ni ne nkurase obi ahia ne pa na monfa de ma emma no mame eni sika a wachechire ade a omukwaye ne sa omuhu akura ba akopɛ bia wo ho a papa bia no so te wote se be se kwan bia wanya ne ba bi kɔ na wo toto na huruja wo ni gya so na omukwaye no so ohene se ye hwɛ hia ni a wo ye mpotaba ne fa ade nche toto ye ni a wo ne ani to wanim ɛna papa ne se oh ma ba ne ye na mmom ma me nkwada me nkɔkyerɛ wo bia ahia ne kyɛn me odi wo mu do ma kɔ samampom asieye ɛhɔ no ɔkɔkyerɛ na bi sɛ saa nipa semasi ya ɔda saa mu wese mu no ɔno na ahia no efi sɛ wɔno de bibia apa ho ama no ɔntimi fa de nsa ɔntimi fa de na oni hu mi bi obetimi de aye bibia enti ɔmu saa de niema ne call back ye hu obi a wɔ se ne ho akyerɛ ne pa enti wo kwa akɔhye ne ho akɔmfo ɔro na tade sɛ wo ɛro ne mpaboa gu wo no na fɛfo duru wo no wonom so ka sɛ yɛnya asase de we de yeto ahum ye hye bi chaache ɛho an wo sɛ soro na wo kɔhye ne ho akɔmfo sɛ me ye di nkwase asɛm wo sɛ si fom eti ene ye ka kyerɛ wo bia sɛ ewia so wo nkwa na wo wade hwɛ ye na ofoso be ma twesem ne ka asɛm bi ɛwɔ Psalms ho no me pɛsɛ me de ho no ewie enwomoma no aduasa enso wonchichemu duonu enan ho no me bo me homoden se me nsa beka sa quotation no nanka makenkan ewo no kakra bi de akyerɛ tiefo nanka omahu se bia se ohia bia na se wotofo mu a mesro enye se bia waka ho na mekaya asɛm a wakan ye was Psalm 37:24 no ɔse ɔtiri ni bɛhwe ase bɛɛma bɛhwe ase onipa bɛhwe ase nanso wɔn ntɔfo mu tim ɔse esan sɛ Awurade bɛkita ne nsɛm enti dia yɛ ka kyerɛ obi ane sɛ yɛ ɔbɛnya nsafo hu bɛɛma wani suade hunu ɛfa bɛɛma kwadwofo bɛɛma ɔbɔ ne homoden ya wɔtimi hu sa adeɛ ya wɔyɛ deɛ dachi bi no ɛdi nsunsuaso papa ɛna bɛba saa bɛɛma ne ne tena na nyɛ sɛ ne saa bɛɛma na kwa akɔtena wie ɛma bɛmu awie afi aho kyerɛ kakra ba wo sɛ ɛne mintimi pake me nneɛma obi abɛkɔ akɔfa no ne nɛ yɛse hyɛnse nyina nyɛ sika kɔkɔɔ ebia na hu ni se chance gu ni kom ene na hu ni se bia wo hye foot ne sa sneakers bi ebedu akire no mesro sa ne ma no ebia na emma na wo kwa akɔtɔ aho kyerɛ mutie ka kyerɛ oba bia wo tie se mesro hia krampo de ke kasa aho kyerɛ ebe nipa so ehia hukuna mesro wo ye ni chitaafo wo sa na wo bɔ ni chidom ete se de Genesis kan ye no wo so obo hawa anaso oba sa o meye bema esa so boafo enti wo na wo sa wukunu no wotɔfom anaso wo kɔkyew e wo sikasem mu e wo aye kwantempo mu onam e wo ablabo mu a wo hwɛ na wo toto ne eba ye nanim guase enti mi anka nti ma yenya nyansafo ne yenya na hia enti no magya mi kunu na yesa enti mi mu aye kwan bia so foso medase okay anoti na meka kyerɛ me nwia wɔ ba ana bema sɛ abuburoko suade be ye bia ensɛi anoti anum suo ntwɛn wɔ pɛ na ɛden a enne ɛna anye yi a wɔkyena ebeye yi na enwoma entumi enkonkai ɛwɔ abrabom ene yawadiem anoti ɛna yemfa ohia enyai ba ana bema 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 hello Oforisuo yey amoye kama oyibo national amikia mi bra odidi ma mi bidi kedu gas and oven di obiano di chiano okay na Oforisuo nefa ohia enya bema ene ema ni bia yo mu Delilah awu di Delilah here something no ta na ema ni bia yo mu ebe timi akɔgyina asɔre dan mu waka sɛ owuo mu o nkwan mu o ni bema ya na bɛta ba bema bɛkɔ ahokyerɛm kakra no obehu asɛ
wajane sio opekwa ko te na da fufa no asem o bema we a oni ni wo ho a otimi hwe ono udi neki ya neki bi na mi wo do ba ni bia na mi wo boga bi a mi di be ma wo uba ja bema na neki di no boga na opekwa ko fa no na emwa na se no ba hu bema na no su ti ni private car mu ube hu no no na ketri ya jeyi na mo ye bravo yi uni nyame ye aduma. Okay. Hello. Osei. Yey. Osei. Yey. Ayere. Ahidi. Ayere. Ahidi. Ayere. Ahidi. Ejadem. Lele. Aba. Yey. Nkwa nwade bom na Nigeria mesram ebi amount. Okay. Mini abema ba ko contractor esofo ekutua o July week wo. Also tupa, also chiao. Na on said ne na me anu kani o wa pa na tikaso bia ni o ba sha. Aye. Original police station si ase ni mo na dey birthday. Aye. Na o da chechete nyen kura sem kura. Ya ka che say man happy birthday why? Mato, o fa ma say. Na picture na beduru ha. Picture na ba. And you never to so tem. On na police o. Okay. Them mujumuji so come change na kia do. Okay. Aba no kwasem say mo fam ran te hete so ka se bi tire be se Nigeria. So we share here na ko nipa. Dan kan na tie giga bobo no. Because over abo here Zembeble. Oh. Sure, I'm sure to chesi ayem from. Ne na mo nwuno. Over o here. We are penny pa se dem project be di grabo bi. Na ya si ayem se do bi kan ofa. Emre bia me kan se mi sure gbe na me sofo. Na baba bia me suma me nko aso ngo fe ma me se me ni ho. So he dia me sise for kia. So ni se be was your kia. O si me si from sha san yan ya. A shime be shine. So ho ndi oba bo here dia. Ni na ma nyo no. O da si fi nyango po njira mo. No okay. Hello. Hello. Odi baby afrefre. Oh, what is it? Ma je so ba pa baby afrefre odi. Ana Kasafre. Coffee. Oi, okay. Yetie o. Madam Asinu this year mo maye. If you say mo maye me kwame de ase me ntina mo o bi photo sem na tu. Oh sir. Okay. Ya sure mo. Amen. Okay, bye. Okay. Hello. Emma, need them in our time. After the again on anything, why you so to go about by that shop and I said, you let us away. Me and Campbell and I was sitting in the guy. And I bet my the bar mountain. The other plan you told you. The change in the way. And then I never been, but don't me answer that. Them and us also, I do. I may say when the car was singing to me, I want my business. Now, they say again, it's a real one. And I blame a day, and I like day, and I rent. I'm a day, you know. Again, it's our goal, our sister. If we can look at my never tell them I'm one. It's me, women. It's a them and the family. Oh, number one, you know, already. Okay, it's more than again now, but I'm taking Okay, Emanya Botra ka ebehwi amomo enkunimdie mu. Hello. Hello, who's you? Yey. Pastor Michel pa. Maje Sompa Nipa baby afrefre udi. Pastor Mikasape Votareju. Yetio. Mpocho media ebitu mi pa obana mi fano no. Hello. Metio papa ni. Obana mi fano no please edu akafo. Akwanya ode mi faso no. Anya asem ketua. Nchini akasa mi huya na mitia no mi anishini. Na so me de cheno. Because ye we man so sport man pa say that afona so ene why ni ama. Ile cheno. Nyame nkai. Kafra nyame nhira wo se oso ode cheno wa bra oba no afom nyame nhira papa. Hello. Odi baby afrefre. Me ka so fi close me say me abna sewa.
Ma me say wa ampafo yentio. Oforisuo. Ye. No question and that topic na mo dia ba na dikam. Na the tia me say. Oforisuo, ememe asemo a etoda ya na ye kama. Aho tire de ya na ewo ho. Oni ukunoti, ne ho akyere no. Sebi oba de the mochile na entisa bema. Ya na mochile na ya pa. Oba be make effort bia say o ma ye hunu mu kuntu. Ano kwase. No be dey. Won say the man be say pija no. No mo ba ni say for. Eno no sa no. Bi kwa na ebetimi ayama sa odowi asa betina oni ni nchen. Obeka no obeka choice se de na yenya ohina mo asamo eke. Obeka choice wetwem ona ko Paul sai. Enso mi wa no wetwem ni se wu ye dia obeka ba ye bono se de obeka akofara. Ena mo topic na yeso no kunya mi chiram. Okay, yeah that's it. Hello. Hello, Osei. Yay. Good evening. Ma Jesu obapa. Mr. Madam, I can't make my friend to do. That's what I'm Ene kwa na wuram. Me kabi dia wa ma nkese e bo se na me ma me nai. Me tia na me nai abro ya me tia di fo ni ba pa asamwa. Se na ba ba me tesa na ku se we de ni tia na bibi ya ye no. Dan se okay, so family she family tanto what sana na ni wo pesa station esro. Tinha wo point some cosa na muito estranha essa na me demitiu no pa ia no se o net vai. So they di pa ma ba na kakra no benya no dia boa no. Then me NTF to so I was for them 24/7 that. E breme ho me se more me to ka be me so akran kra mu ma no. Ah o mu ye. Nti ba se bi de ne mo na mo mama adwene. Ne ho so nshira mo mo pa ntia clear de me follow on program this or any that so. Okay. Okay. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Original Pauli ni ka se free man su ko nasi. Ni eti o Pauli. Omo Oforisuo me bo ma ba so pa. Woni me chia o hene yere. Eno omo asamwa ni sofo me chia o munyina. Me bo ma ba so. Me sama de bia print me ka se ma hwe mache pa nti mo ba ya mo chia me. No okay. Ba ya mo chia me no me. Pauli. O hena yere de me feeling papa ti eno omo asamwa. Ya no mo ma me ne je ro. O se wa hena wo ya dan. Oh, Mr. Nasem, yeah, when Eh, dear, why not today? Yeah, why done? Master was so to my manager, send one of food dear grown well to me, my baby, Pauli, was up. Asem okay, and I say, now guess you done a quality say, that man no bar. I pan, I want you about Johnny Uncle. My pan with Johnny Uncle, they said, I need mana and keep and me. Me mane maro na hochira ba o jale yonko ita ko so ya mu susu saade no okay mano ba okay ya ni mu nyina na ya adwuma no enti ya betro ato ho sa hochira ba hwan na ta jane yonko ho eno so ya asem foforo papa azemu so ya asem o bradi nyakopon hello ya fa foforo hello Udi baby afrefre Kuma si amanfo Ufrefre amanfo mo ya frɛ wo sɛn sama adutwum yentie o mo program ya me pepa ni media me heavy program ya me pepa o ma sabo ni oba twe ho free TV no enchen yes a emwa okay ma yentie o twe ho ni yentie o yes a ma ke o ma sabo ni program ni na sem kwa no kan ya me de ta the program the mami is my worry I'm a man with a bar or dog about what to without you know the person can never move station or never program never should not about the come out okay o ba be come asema ye twa hello
Ojo. Yay. Imamoni Ajuma dase. Midiane Duncan, commercial official taxi runabout. Would you gin runabout to pay? You get runabout to pay. Quafano Chester to know is you. Quafano Chester to know you are pumping. What paganity have him? Bodi and Ukrano. Bodi and Ukrano. Na Sikajano Ukrano. Sikajano Sukrano. Say, as Santa Mighty say. Okay, yet you. Now, if I can changing, I can't do gas of Venus, so one of Balaki. Now, the baby. Just okay. If I am a man of food. The Bama, when I take, and you may play. When you call Bano, and you may perform swat. When you call Bano, but that's a boy. When you may perform now, boy, you know. It's not stress. That would take you what I blame you make man and you should from from Barno. It's a man manua. I move I can't move from no more from me. I put your case come on. I'm sorry, Adasi. Okay, Auntie, so you're by force, by folk. I'm for cancer. By force, you are by for them. And on so ya sem foforo pa hello good evening nana ma je so pani pa ba bia frefri udin me pass be bintimi pa me din tu ja wan pass okay yeti obibi ye ne na ye adwuma ne nya ne se e man ni ye din ta me ta kana se oba me ne bon nan ka me pa di binti na ntimi anko okodru ye no this month is a fucking maintenance bed. Or my man so ya way and chill 6 months never the when you're 4 months. Or my man so yes what dummy. Actually so my man so come. The jam things here no more some how. And so I'm good can go do on my come in and come in for my so good. Of the dynamic transfer of the national state group no could really. Now you see we must come up to now my man away. After I can in a part of an inquiry and fill up of tap will be a chair class, a man really be a guardian, never before being so cruel. And near way, my dog, Zana things never have by the affair of one being after making. And I'm never now mentioning the ask media on a million cost, but not in war for it. Definitely never some tap. And you, and now I'm not a pay of head. Sometimes I'm going to pass in the bad now. Okay, ya try number no, ya no ba twetwe komo. Tie se oba no kwa brochire wajao. So Asem Mpe o di matam kwa ma nyane wona me so ya we. O ko na usika kakra wo mu ana. Sista na o na bibia ni a ye pack ni na. Asem Mpe. Ibi ntimi ba me di ntiza. Ma me dia me sim nyankopon na bi ni dan. Nyankopon. Oh, you be deep come what? Any time, no, I'm not, I admire my ask media, I want you means to make me yet, that program. Any time, okay, it's your Becca, ya mama, producer, fan a number to ultimately say Yaw ni mu, ya Kentim Crack or domain arsenal. Yenini nim komo, if we say. Sabin preduasa enyensi sa nipa onsa eka egu boa na bibia asie abrante na sam na timi me pa hello udi baby afrefre Bato me kasa fiti for praso oba pa udi de sei Bato me de kone ante kone yetio me pacho mo praga mo no me shefa ofo ya fa foforo hello udi baby afrefre Emi jo me kasa fe bo fa gogo be ma yetio hello yes, ya besra ya tiefo no ene ahwefo no nyina se
se wo kasa twe ho every TV no wo kasa entie ho empo opekra no alo no wo kasa wi ana ma volume na baso no atie yen sa na nya feed ni wa wo kasa no ye yi ofiri so awabre ansa na wunya mu awura ye be sra mo sa kwa no so na mo hwe na mo nya mai sa hello ye frem Belinda me free tepa ye tio ene de moya de ma sam na makoboso yi ya boss anga so we 2012 ana minya abemari ana mene be manete na me mpene papa mpo na me mama na eforce me ana me yen kakra na ja mene be mane kwatena aye yetena se 2012 ho kwapem 2015 mene be mane kwatena no woni hwe na wa ye school a wonye eduba na mechwa ne makwa chima na yedidi we na be ma be nya adwuma na ne pay baaye be ma yin kwa kana menti a o ma 100 series se mene ne tina ye na bra me bra ye no o de ma me man kasa na me je na me di me ni na ye mpa ebo we na nche bia na be ma ye ka kira me se me ko school tinye ne class na me au nam pejam ni fe so nam se nya hwe nam jaye sa ba bi se no na ba bi se na ba bi ye ene manya wale pa ni kunu se odi onne sa ba man gina ho a mi do nyam ya hata suri mi suya ana me bo be man dia nkanya no ko ntra me sa enti mi tumba no funin be man fu be ma bi obe obone ana oba bi obe obone no enkasa ke jaw ni se nyame na nyam be ene be man nyame a koteme onya kran ko be jimba ya kuta nanka man kakra enso enyeyi enti me da mo ase nyame nsra mo pa no djuma pa okay obey dey so sika said you tins akoyi amano pa ko ba ne sa tins be man so ho akye no sa no hia no mfifiri twitwi na ni hanki kro ni bio what ne say sam ma no pepe sa de no ho kire sa na yi o mo de o za baba we de o ye mi no mema hello ya ba Sompa baby afre do okay yetio but the program there big jada me shomo nemere na mo wode adma no mo yana ba bi ta for black and draw me ohene ni onu for amu ya program this na ohene so de oba ma odi form na wari ba said odi I was Sompa komo ani okay said for ko ba han na ni pa so ba na na to susu ne to susu na odi for okay hello okay for friend no enyina ensi adroba no enya atrase odofo anada asembia tabiri eneto ya pronso no na ano de papa ababa wabi a wayira na adenti ekoba no sei yese ensensembia na esisi one no boyfriend entem anadwo da suom koda ni dua ebesine ababa wan ye hu ni biem ne papa ne friend omona samwa no ena no say ya so bakoi asem asem wesi kumase ye asepe ena asem si ye sambre ya me no kasa no mojafra bi ekoba mu kogina subonten bi ho edane ye no eno so ya asem foforo aneka ho ena abrante no adurufia ha ena tenga bayire tenga ne waba na sambre no wodo ama na yira no himfan wo se eno so ya asem foforo ne papa womono asamwa enso ewo ha yanko computer so dwedi mra sisi a di wom nyina ye de beba ababa besommo odofo ope bebi a obekwa ye de fidie be check odi pedua mu nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bebere so chinchini a omunya yare sa ena de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu uduru te the junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagi a edo beko
omu ofide nwanwaso e be check ni pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi e de abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244 017556 eni ji se me se omo ye free health screening okwa ombe check ni pedua no nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne fo de kire dank ahunto fie. What dom? Ama, afei na wo hwehwe odo. Oh, medofo pa. Ntawantawa bi wo wo ne odofo ntemu ana. Oh, odo somimo. Odo somimo. Oh, Jai. Sonim se medofa. Oh. Jumedie ibawa kwemu yawada na jubia. Efri nundu dikosi dumienu. Ewo Sompa 93.1 FM. Kaise eye odo somimo. Mecha wotaki changu. Yeah. 21st clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye. Na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby agi 21st clinic nkwa womuji bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womagidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Okay, dia da yakoso ya ani pitiri eno ada semo ya tabiri edeto ya pronso no na nsem wom sabre ya me no kasa na baba wa ne hu ba bia wo ababa wa no yehu baabi a wo si owo kuma si kropom ha se empo wasan ekọ baabi a wokọ wo ye no tepa fam ho no se ho no wo akoya asem foforo ye busa ye se ababa wa no baabi a wokọ wo ye no oni ho anadwo da so mu a omkọ ekọ dani dua no ene ye so wote efa station ho baabi ehefa eno okoye se eyampa se enyampa ehefo ene no nakoda ne dua no eno ya asemsebe ene anwumere ene asemo ya tabiri to ya proso eno ada no abrante no aba abedurufia ha na obi beka se ne na me dwumadie we mi tie bie eno ti sambre no ya bema papa ne kwan na eno adana asem a wode ebedan sompa Asem Mpe Nipa bedwa no yebema na bono tofa na yatunu sra ni abasa abrante no ankasa wone woba no kodi mojafra kogina subonten sasa ho na wo modane sa mojafra no dua no abrante na beduru fia sa abrante akro ya na wone ababa wano kodane dua na juda so mu afiri ho yehu ababa woni biem wan ye kopa baba wan afiri ni wo eno so ya asem foforo panipa wo mona samwa memo akwa aba meje osuminia bibia boko de otumfo nyankopɔ ada eno ada ye de ye te baabi wo de Asem be da Sompa Asem Mpe Nipa ye bota kese ye asumdue tetetetetia ye bota kese no no eno nti no eno ada asemu a wo de ebeda Sompa Asem Mpe Nipa no eno ana ye pese wo bodo tofa sanse ekwa bi so no wase aba menka ne saa wase waba na yetus asem no sene abasa ne mpelepo masibre memo akwa ababiem meje osumini bibia boko de boko so nye boko saa eno ada asem ode bedan ye no wadawroma atiefo tieu yo mi amene okase efre me omno asam akwadwo edira nipa ni mi pa ya agon emra ne de otimi saa ho
agon as ya kyerɛ sɛ na me yɛ nsɛm yɛ fɛ na agon gym beaters ajo nti ɛno ana Ghana di na woyɛ ana woyɛ me jai me started what 2017 me ni bi jafo ne manisi hawate nti sane de yentie o me jai ɛno a me de asɛm bedamo ɛyɛ sompafo ɛyɛ abrante fie ye frɛ no orak bio ɛmɛ bi atwam na wɔne me ba edi agro a wɔne enya yefunu ti yefunu wɔne ne maame wɔ abrante na ma bi ne maame ne papa ne obi aka ho na mo de beto anim sɛ me ba ne abrante na fa yefunu nti me de me ka kyerɛ mo sɛ me ba no obewie school nti mo mo anu na sɛ de obetimi atwerɛ e wɔ isase bontimfuo na obewie school bɛyi isase SHS isase bontimfuo okay yo nti me de to manim sɛ mo nhwɛ sɛ me ba no be ku school nti maame no ne kunu no srɛ me sɛ omo de me ba no ekɔ ɛhɔ no am na akodi na wɔtwa na wɔtwe me ni bi wado omo de ne kɔ fa he tepa amakurum ufiri tepa kɔ hɔ na kwa wa na unu tepa fie okay obi dura nyina isu na wa mane nsa ufiri ma se wa manie ani timpon so okay yentie o ya nti wɔn srɛ me na me so me in fact anya me demum sɛ me ba no wo school a wɔntimi anwie dana asɛm no mbɛkan no na me ba panini pa me ba panini ne kunu ɛwɔ hɔ no ma ɔmo yɛ madansefo te me ka kyerɛ me ba no sɛ baabi a wokɔ no me nim hɔ nom ɛwɔ nyɛ yi nti mɛsrɛ sɛ nka wobɛtwerɛ na wɔntie m asɛm mpanimfoɔ sɛ wo ba no ɔti w'asɛm a ɛna bɛhunu sɛ wonim ba tete na wo ba nti w'asɛm ana sɛ wo nua ba nti w'asɛm a sɛbi wonya akontafoɔ mo yɛ gyimifoɔ nena unya akontafo me gyimifo ɛna sɛ ɔbaba so antie w'asɛm wonya asew de yi wonya asew kwasia ajo ɛna sɛbi so no yɛbɛka sɛ wonim ba tete wo ba nti w'asɛm yɛbɛka sɛ wonim ba tete na sɛ wo ba so ntie w'asɛm a wobɛnya sɛbi wobɛnya asew kwasia nti me saa nsɛm wo si so hɔ bi mama me sɛ wo ba tie w'asɛm a yɛbɛka sɛ wonim ba tete no wontie so wontie w'asɛm a wobɛnya asew kwasia me ne sɛ wo ba ntie w'asɛm na gye sɛ wonim ba tete saneteɛ ɛna sɛ duru baabi so na wontie w'asɛm a wobɛnya asew kwasia ajo nti me de me hunu sɛ me because of say me free agonji meters na me yɛ adwuma wɔ bieja ahomeka beverage de tamale na me wɔ me dan ba kwa me ha no wɔ sepeti mpom me wɔ singing room toilet and bathroom ewum na me gya me ba no hɔ no no ko school sase bontefu nti efiri okɔ no me ba masina kra me ne kasa ne se waka kyerɛ me sɛ me ba no suba wo mu no emfa kwam wotimi wo sɛ obɛhyɛ mu fia na ne nye ho nti wo maame de me no mama no sɛ wo hunu sɛ me ba na aba fie ɔrɔ wɔbɛfrɛ no masa ni kaminka wo ni nyinaa nkɔ wie sɛ me ba ntie masɛm nti na no ya bɛyɛ 29 August me kwa yi wo ofin so July 29 July me kwa yi wo ofin so ti me kwa me ne me ba ni nyina ne wo fie na me kra no se me kwa yi aba na me so ba do afuru wo ofin so aburukyiri awunchi ni ofin so me for ofin so tutu ase okay old town obi ka se ye fin so ni a tutu ase no firi me for ofin so tutu ase enti ma do afuru wo ofin so aburukyiri na me kra me ba ne se me kɔ nyame bua me kwa kutwa mabunu ɛwɔ no yɛ 29 July enti mi koduru ya no ayi ne mama ade kye Sunday na me anadwo na me ba ne frɛ me sɛ wo frɛ dwuma ba no mase no sisi meka ne sɛ wɔyɛ mase ɛkwa bi so wɔse ɛkɔm de ne nti wɔnto aduane ɛmfa mmerɛ no nti wɔba weduru ya no ɛbɛ no ndum hɔ no abrante nso woni obi yɛ call enti no wo expect sɛ ɛyɛ ne mprane nipa no ne yɛ call nti wabo no amia ne mene agye ne phone a ekura no abubu phone no ayi chip na firim enti ɔno so de ahomete abo abrante ne dua afre asante mansu kɛse ayi nyina ni no abo ne dua nti wo kofi na mka sɛ mami ya ye fani Isabella Samuel bet me mami ya na me frɛ no
nti sɛ wabu dua de akwa onam so ade be dane dua no fa so na dane dua no nti me ne me ba no ka sɛ ankyɛ ebe 3 minutes 4 minutes na abrantie so frɛ me wo frɛ me sɛ wono da me nya kwasea na me di obi achi ama wakonyin sa abɛhyɛ me na first yin sɛ no kra ba no wo mbe dane dua no me ba no wo kɔ no spiritual father bi ho ne spiritual father no ka kyerɛ ne sɛ me ba no konyin sɛ bɛhyɛ no nti na akora na anyeye enti wono wanya kwasea no hu sɛ me ba no twimpa nti me ne kam sɛ masa wo frɛ o phone so ya wo frɛ me phone so na wo frɛ o sɛ ya sɛ o wo frɛ ma sɛ wo frɛ me da okay wo frɛ ma sɛ wo frɛ me da and I'm so masa me kra me ma wade sa o enti sɛ asɛm na sia kwa enti me ne kasa na me phone call before any dum ye na 30th July no ti ade che man tu bia nka bium man tu bia nka kopem sɛ ne mandi me nua frɛ me onua bɛ me nua ye frɛ ne Mr. Edward me nua no me nua kuma no we teacher ni ana ofrɛ me sɛ wono bo ofen so na wonya call free me ba na adwuma mu sɛ wone nipa me ba na ye adwuma enti no me ba na ma adwuma Monday no enti adwuma wura ase sɛ Tuesday no wa ma adwuma ye beyi na di na ba na ye di adwuma wo kɔ Dr. State Junction minim adwuma ni team mu ankasa guest house bi okay enti no wo ma frɛ adwuma ma ka wono wo adwuma mu hɔ de masene ka kyɛ mi nua no so wono wo adwuma mu hɔ ɛno ma frɛ ne sɛ wono wo hɔ no nti wo ma ka kyerɛ ne sɛ me ba na ma adwuma Monday ni Tuesday na wo beyi na di enti ɛyɛ na me frɛ mi nua no ɛka kyerɛ sɛ ne mede ne boy no ma ma no sɛ wo frɛ boy no na wo hunu sɛ baabi a me ba no because won na ni nya asɛm enti mi nua no mede no ma no ma no na kyerɛ sɛ ye boy na wo frɛ ne ka kyerɛ sɛ woni get no wadwuma mu no na yɛ the same number na mede ma na yɛ the same number na ɛna ɔbɔ mama ne nti me beduru yawada anwummerɛ adeɛ chief ada na me kɔ abrante ne ma me hɔ ko bɔ na ma ne sɛ si na asi wo ba no wo ba no so frɛ me ɛka kyɛn sɛ me baabi a me ba no wo bia no wɔn frɛ no na me hunu baabi a me ba no wɔ me ni me nua na kɔɛ nti ma me de wo kanse me bire recording on me phone so ma me ne kanse me bire e ma ne fra abrante no de wo kana me mente be ma me ne nsɛm a no obisa no sɛ abrante si ɛda na wo ba no obi frɛ nipa bi frɛ no wɔ adwuma mu nipa bebree na frɛ no ne de ben masa ɛno nyina akyi no abɛpem ne enti mi kom na ma me ne frɛ abrante wei wɔse wɔfrɛ me bana na dwo 11:45 ɛma ne bɛdane dua no ɔbɛdane dua no ɛwɔ wɔ mo fie animu nti me firi saa tam no me mente me ba no nka biom abrante ɛne ne nua ba nkyerɛ mu sɛ ne nua ba na wɔde abrante de nɔma ma ne nua ba ma ne frɛ me ba no anadwo no ɛma ɔmo baeɛ ɔmo bɛdane dua nti wɔmo dane dua na me ba no de n'ani hwɛ station ɛfiri hɔ nom me mente me ba no nka biom besi ne ebe pemne me di asɛm no kɔ police station na kasa ne nyam no abrante na me hwɛ no na me hu no enti me di gigya nkrɔfo ɛmɔ mpɛ no to ɔno sa kɔ police station kɔ yɛ case against me sɛ me se nkrɔfo beku no ɛyɛ bɛmɛ abrante ya ɔne ne nua ba ne ba police station ɛwɔ asɔkɔre mampɔn ɛkɔ yɛ tia me sɛ me se ma kɔfra nkrɔfo sɛ yɛ mabu no nku no enti me free na ya paso kofa amanfo se enkobo no o me de me enukura de me kofa nkrofo se ye hwehwe abrante me because me hwe na me hu no wo mo nkɔhwehwɛ no na wo mo nche no anaso wo mo nkɔbo no wo da bi me se wo mo nkɔkye no ba bi owo bia no wo mo nche no fa ba bi owo bia no wo mo nche no fa ma me de ni picture e ma boys na mo frɛfɛ no na che se kwa bi so no abrante wo dwane na me hu no me nim ba bi ɔte kura me ne na te hɔ no bet me nim fia wɔte wo no wonte sɛpɛ hɔ no wonte sɛpɛ hɔ abrante ya ba mo ka kyerɛ me sɛ wɔne na damfo bi na te etu omu a oti omu hwi mu no omu na kɔpɛ no bae omu na pɛ no a wɔno te sɛ me se nkrɔfo nhwɛ no ɛna ɔno kɔ yɛ case sɛ me se yɛ mo emabu no nku no de no ya bu na ku no ne wanwa okay
enti mimi si ya be bunu nkunu enti mimi wo sia the office mimi pia na me hu sa abrante ni nuaba no Monday no me ko hwe no Monday no me the police a call which is 31st me the police a call ni wo mu fie e ko to ne sewa no na ne sewa no akwa esimi nkwaje ge no normal e wo bi won frɛ no enti me na me kwaje number no na me frɛ again ka chem se wo no okɔ baabi enti mimi hunu mimi free sia the office one mo sa brantie so ni nuaba no charge office e be case against me say mimi si e me bonu nku no na me che say brantie we na me hwe no wo mo che wo mo ade chi Tuesday no mo release wo mo oni ni nuaba ni nyina de asema principal ni ka kire me say wo ja wo mo say de me wo brantie be ka me ho na ya yetimi anhwe me ba no me no ne ma me ni this one nyina ana ewo sia the office on if from me hu abrante ni biom no ne kopɛ akoda no woni me hwehwɛ no nti na me dwene wa me nti ase me sa de asɛm no ɛto aso kɔ animu Zongo police station mo sa akye no mo release no nti me anam sa de phone fra abrante ka chen say na obi ase woni me nkɔ hwehwɛ yi no me nti won ka biom be pin sa miri adi nti na wo mai okay enti masa abepim samiri me hunu akora ni wo yira ya di sei ene ka ho a me fa se bosome no bosome pepe wo da won so da ye bia se wo ba no bibia to no mi ni sai ni mi den se bia me so da ye kora me timi a kire se me ba ada so da ya won kai me kai but every se wo ye moja saka asem bia ato no seven pre me asem wa ato ba no seven producer baby a wonam no so nam baby a enya e wo saka wonya atenka no widiem eno na person busa wonti bibisa me masa mintibi na ankasa ena ma dia so dai tie se die ne anyama ho enti se no abrante no eni baby a me ba no wo no me hwe na firi nsem woni o hwe ba na firi abrante no woni ni nua ba na mo fre na nadwena me ba no ekoye no me baby a me ba no obi ano me hwe me ba na firi no okay wo USC wansansi enne ye behu de owe abrewa enkunuma abrante a enam ne so ababa wa no yehunu no ono so ewufi ha yempenso bi no yemra ne mato adwumadie ne so 21st clinic siatica expert na ye ko 21st clinic na yakotu yade ase ne yakosa ye ho yade a siatica na sa siatica no yade bia ye papa so sisi e fa osire mo na kokoma kosi unase entrim yade siatica no atwudwim jim siatica no wokoto na wo sode a enya asem keto akora na wona wota closet so anas wokoto ona so na wogya wona no chese siatica no wanhwe wo beka fom ama sabin producer sabi ayo ho siatica no ye papa na 21st clinic ba ye no edo am yahu se yade bia fa no siatica no 21st clinic 21st clinic tamfo kese sa siatica no wonu kuto ene tumedia bibiduro etu siatica yade no ase odofo ensa 21st clinic ho na otu ase no etwetwe ekwozu na kokom ekọ na ase no efre ne siatica no so sa omo a ho akiro pa efiso omo de tumi etu ase 21st clinic se na nwire menka ntro se anya siatica no nko awu yade bibire bia de fru twinwa no kosu na ase otu ase bibiduro ene odidi ne dwuma ewo 21st clinic ho abibibam ayabo na baso enya asem keto akora abaso body a wagye na che wo twi hu nwi utwa bosompo ekobroni maso aburuchire a 21st clinic wagye abaso body enya asem keto laboratory ne scanning fidi ahodo pino de obefamu esanse yaje omatuma wo man Ghana mu hanonte no 15 branches ende kura no ene omanfo kɔ no sa yade ede ma wo mo ede ho na ase ede ma 21st clinic ye enya asem keto akora odofo say ye kwa ni akwa kotu yade ase ewo Kumasi Kuropoma hwa overseas one Alpha Radio no na eben ho hwa overseas wabo ase cancer quarters one call junction no edidi ehwani mu Accra Dome market wo sunwane nkranza techiman 21st kene ko sinye mini 0540311311 0540311311 ye kwa na akwa kope bibia fo ye numu a eye mizo drink
5G meza na sa drink we he odofo mpempi ya na metai ka kire wo se ship a ede bible ene snap baye no sa ship no ene di mizo ene 5G meza e baye ntomo ye ntafo ye nwiafo omukobom aponto ne abadi to no ayi yo no nyina da e mizo ene 5G meza na mizo no yo mango flavor ene yo miss fruity na miss fruity no eboa nkoda yi papa efise nkoda edia emom kala no ne omunyini no ekoso promprom pa na mango flavor no emuse yetenkom ene onum bia ebeche ansa ne komande o wodofo duru ba bia wo ya adwuma ya na wa bre o transia usisi ye yo ya wana wo galamse no ene mazifo no wo bodade so pampan nyina no ahode na na ekoyenom 5G mizan bi ebebo yi papa na me kai wo se esan se ba bia nipa abodompem edi dwuma no na awie bo ne pe bibia fa ye minim no se wo di mizo ene 5G ni bi ko ho a ema awie no kwa no a wonte eno ti no manfo agiatum ewo Kumasi Kropoma ne Ghana mam nyina eno ti Kumasi oba Sompa TV Sompa FM a ni dudum ubenya biato sa ena manager Daniel ewo Ashawo overseas 21st clinic hoso sa ubenya biato Bikan supermarket sister sewa abawa wo post office wa no manje ubenya biato Mama Esther ewo Atcom Royal Ventures Baptist University ebuakwa ubenya biato na dia kodi dwuma PNC Ventures ewo no manje taxi station ho one charity hospital no called Junction ho na edi ehwanimu na Sachi Enterprise ewa Safo Abinchi one VIP car park no edi ehwanimu yemfra na Sachi ewa homatufo we so 0246 270221 0246 270221 and 0558 106348 0558 106348 na Sachi mano no freno ubenya mizo ene 5G mizani bi kwaku watch the company limited e Okofodia epoye mantemu na mekan se wona wo fo asa yire bi ene wodampo temu nyina no kwaku akire waye krado ye odoso pu ewo ho apoye mantemu omukwa akoto 0243 329414 0243 329414 yanko kwaku akire ho na yanko kotobi KF Kinju Enterprise ewo nom hotel so am heya we dia yanchemu heya KF Kinju Enterprise ewo nom hotel yanko Kinju ho yebenya biato na ye di edi adwuma 0263 752 944 0263 752 944 Kinju emano enono na eko nekopebi eto yeko na ya fotete atempon no so dia traders charcoal powder no wagintri hatrinje ewo abibimam ha enyina da enkaka Ghana ha de traders charcoal powder wodi ahim di atwagu amafo dodo no a ene bo mo samrane traders you na ne omo bo mo samrane a efisa traders charcoal ba ye no one of toxin poison no nyenya nchira ka wo wakawo abo bia na no wo broka wo bia no ye no traders charcoal powder ebebo yi pa cholesterol na sisi wuntri ni bofu na yekese traders charcoal powder ebebo yi kidney no na hoode no yakofom traders charcoal powder wodofo emframa ko gina uyam uyi mframa no a baby a wo nyina wo yinka ama for true din ama ho nyina yefunya ye no traders charcoal powder ewom sasa de wenye hwamde na mmom eso bete ne teso a ebeba fom ama omanfo entumi fom ani to anhwehwe obia na se mframa bone aba oyem pa de na yimframa na nyede a odofo traders charcoal powder kone kotobi ebebo yi papa wanom ensa baby ensa no de wo kwa duru no ayese de akoho no obi de adurogum no poison no yemfa traders charcoal powder nguyanum na yempensu bi mfampiano ebebo yi pa na wanom aduro abroso drug overdose yanum traders charcoal powder sa na stomach ulcer no yanum traders charcoal powder ebeboa yen ama nyoma akonka yipa asokwa mampom woni pentecost asore no na eben ho eno to other force ye konya kopa bi ato ewo chemical shop no ba bi etonduro bi ade a ne ye call Freddy Mensa ba dani ye ba apidank ene kolnaka ba Mr. ye ba ne blazer rekwa ye benya bi ato ewo ho ye fom kwa ya yemfrem ewo ahomatufo wi so 0243 943413 0243 943413 yanko traders charcoal powder so ye ne kotobi emfa eni yedwuma kekede emre na so abrantia no eno adawode ani die ema yen eno ntino saa kwa no so no mebo na baso so odi ani die ma yen na watumi ababa beduru fi ha panipa memo akwa aba ya eja empom te say be microphone no empom te say na mi adom pa cho na so me so me ho ye
me so me ho ye pa wate so so ho ye ugina na so ho den no ke de nyame ase what the fear say 22 okay what we SS wo ho we SS who do otimi wie na wo yire no wie do na wo ya ise say ye hu ni me pacho no de ono time ano onyem no na anyem no pacho eme wa na anyem pacho to anyem yenti no antimi anko no time ano onyem no ono yare SS nti nurse for no ka say ontimi ntwere wa say oja free one no week bia na wo say okọ hospital ti say wa nkọ hospital na so okotena school ma mbo ano to mo ka say ma ni o ma me no papa nyina ate ase pacho amo ti ase mo ti fie ba ku pacho ba me ma me no papa do mo have tepa me ne me so amo ne te wo spitting po wan anti odi oba ne kofie wa ya na so anu mu no pacho me so anu oni ba me ne madam fu bi wo dan wo spebu okurum ho na moko ti ho na me ya me ho ne geto no asere ho ne geto no ababa wa no ye friend say one that TV no so no me pacho one that edi be na ade frɛ no pacho Isabella ekwa be na afa so hu no me pacho anu 20 no 20 nim na mini mini aboy ba ko na ye hweme so asto no beta ade ho to beta ade ho na owie na wokɔ no na mi bisa ne se wo no wote hen no kyerɛ mi fie na yen so area ho na fie na sanso yen ba ne e4 ene sanso ye di ne dika no mu di twa last na mi ne di nkomo na me je ne number na me ne kasa ne fire patwan kata chobe ma so ene kan na asem bi se o pran wo ba na number no nya be di ho dia wa 50%. A number nya be di ho nko ade a we 50. Isabella na open no pa. Na me ba cho na me pen. Enti ye ni nkomo abra wonyem no. Time we de no call o ma me ne o papa kurum ho no. Sa ha de o so ne o se wa menete. Pachan. Na o ta akosra no. Me pachan. O ye sure. Pachan. Na akosra no pa. Pachan na me call no. Then time no na me bla bi wo baby ani nti wo pa adwuma construction wo baby ani mensin good ho no ma me ti na me call ho no anytime bia se bia adwuma no yenya leave bia na mitimi me call ho no unya leave bia enti abra wo ya akoda no free mo no o sa ne tetai se obeware no ana se oni di nkomo kwa chi se unya nyan no me de me ni nkomo se me nyan me na kra no me na na te papa ya otu spetting po o se hwan otu we papa na otu o se pacho me so papa out otu we oh asante o ye die ni pacho me asante ni ya munsua mu kurum kasa ye wate pacho papa ikura no na ka me ba be nwunu no se maase ono so papa on fa ne ba ma wawade o e ka da ne de ka me ba be nwunu no se asew na wo ka no kura no ko nya aka efiri se won fa ne ba ma wawade e nkola bone sem e na ama na ko basa enti bi kura ka se Isabella papa ka se papa oti hoi ana me papa yi nyo size kura ne enti ka se papa yi woti hoi metime nyina so papa what ma say eti ho no twesan ne fa chopa mam ne ento adwuma die ne so pacho de ho ne ma twasan ka hwe nanim ya pacho de ho ne ma twasan ade fa chem ye ento aso ti etu back friend say pacho me papa me sana eti ka sa me ko me papa yi oti we fa so ne ko ye ko pacho ti me papa ya oti ndi ai Isabella anything bia o ye bibia na say eya na me frɛ no na me ne di enkomo o frɛ hwan pacho me papa ya oti na papa wo ne ba ma wawade no fa ne ma ene ko da ba so pa nyame ne no kura nim ni ewiase ya ye hu pa o pacho etina o frɛ papa ne ne di nkomo pacho na me sesai o ka che me say Isabella wantimi antwere no wasi na wantimi antwere no o say me man ko twere na me kan na me so me kura me kokko pay school man but school no me kokko pay ne scan na me ho nso na me ka je say dia Isabella no me ne kasa say ne say dia o man nye the next year madam fu bi wo school bi wo by time na me tee say school ne enka no na o ma register o ma wi nti o free on ma o mu twere wi na say mama na ide asa akwa twere ena ne papa yi o frɛ me ka kyerɛ me sɛ me ma me han dan ama Isabella antenem ɛwɔ sefeti mpomu onom na ono wa ma ne nyere entra ne nkyɛn no ko fa ne ge ba Isabella ahomache Isabella sɔre begina ne so han na ne hwɛ ge nanim o se
Oso ko fa ne ge ba. Papa omuna Samuel. Ewurade Jacob. Ahomache Isabella sorry bi gina. Ne yire no so. Ana ne mpra no so han ne hwe nanim. Nti wonde wontimi ne ntena dan ba ko. Ene kasa ne nyam nso me ni Isabella ne started from 2020 ni nyina me afidie so abija me ka say obi expecting bomo no obi etie omunim me na papa yi so omunim no Isabella papa no utimi time so kura say wo ko school a onye ska kura fo ko school say me ma ni ska ko school a onye ska ko school ebi papa Isabella timi de me number friend papa so on send ni ska bi wa 70 cedis bi wa so send si ne papa na adam fo na ka say friend edua no ni nua no so no de amano tiji say me utimi tena fie spending boom asama me kan obi a mo area ho no mo nim de Isabella timi ko tena ma me for mo area ho nyina ho na wosu se wonye ska nko school say me ma mani ska onko enti e ba sala me ka je se sa na ayede a ji o papa wa su ni so papa ayede ya nya le so obehwe wo no mfi ono timi ko shim bi atamale ana bo ko shim bi 2 months ko ana onye de o mba fi ti so ma sa ji se mi ana bibia me de me yema o enti we obenya abetere na se school no the next year no time no so a na ma ayede mi ama kwa ko twa ma na wako me ne kan o see you ti de bia papa we de o frɛ me ka kyerɛ me an sɛ me ma me de e me fa ni fifi ono na me fa ni ko ba bia wote no na me say e hon so de oni wonya de wonya abotre visa si adwuma asem no ba bia na me wo adwuma na e basa jamaska asem so ayede aba from ti miniska ze me de ba be ka sa ma ha dan ama de bia ma sa maniska papa we zo be kan kura ifiri say oye de bia ono maniska oye den ifiri say oye like onyin sen ye no ifiri wonum mi a ntem bia mi a oba ne nyina mi a na me konyin se wo ba nyin se amena me sa wo konyin se wo ba enye sa time no so nko a enye sa time no so nko a wo konyin se wo ba ho nko afa nyimo nkro onya konyin se wo ba wi a ne papa ne ma me nim bie mu ana wo nim sa minim sa ana na wo onyin se wi na pese ne papa sa man chop money David and they say ne mi a timia yetio nti me pa cho na asama ode ba say menini nya akasa no you know 30th July no Sunday enwumre be 8 mu no na ofre mi say afi no mapon o be fi na me ka je so me kura nso ne kura no me ne boy bi adwuma ekọ adwuma na anyere anyi yitimi go eske o me kura na ka me sika 30 cedis nti we dey bra e chana me nyeska kwa je bi e chana ne bi mitimi nyeska nti brana oba na me de chana ma hu de me na me de ama na no so ene obi ato adwane ama no mienu etu eti oba o de ba ko be ma me nes won so afa ba ko na me so kimate ti oba e no na me ofi nti won oba e no no ko ofi che chire me frɛ na no o ye ko na me say me frɛ ne be 4 times ni nyina wan peke na me de me yimani na me na o frɛ ni kosi ko nim na me frɛ ni siso but no peke sa ndia wo mpesa ho de bi me nde me o ye sa me yimani ti okay me yimani na me de me die ti me down no ma be 30 minutes time no sa frɛ me o frɛ me so me hu ko no me mfi no sa frɛ second one no bi da me say na de no frɛ me am peke na me say na ba say me peke na o de obi aso de ade be me frɛ o say o peke na bia o de ade na ba na se bia bi se ya o mfre o peke ko no ntu be na o ni nipa kwa na me ne kasa na me si nipa kwa ne kasa de me enfam me pa me mla o de me mla me je dwale no na me so wo na o so wo gina mo gita no ti me mla na me koe na dwane ni kita no na o gina wonom na fun ni kita no si me pa me je fun na me ye de me hwe so na me hwe se nipa no ne kasa ti me je na e Pentecost e de bia o have yo te pa ma krumo nom o mo fe ne data na yesa elder na wa friend ti me gi phone na me hu se elder ne se free back na me pick na elder ne se Isabella me hu se wa free me sisi aba na ma e busy na me se na elder ya also ne ka se nya na ono so asa free back se also ono na wa friend sisi e eno se ya ono an no ne kasa na me se okay ma me check time na me free on ti me check time me free na about 95 ti sa 95 na me free na ze oni o free da no be 925 na ese nyesa headan na ese sa number no wo delete na me say sim card ne koyemi ame de na phone no medical to be ama wa say no na me di wi ya sa ma say yusu na me kokon no no ma nti sa de afa wi ni mame sim ne mame ne phone ni nyina mame na fa nkonkoto me de koto a e de nipa na afre no ade chen obefre so ofra na me hu de asema be ka kire no ti me yes ana me je phone no wankasa na me je phone no na me de phone no ye de ko fi
ti me wan oba asem fan ono ne sim card hyeso e yo no ani din no de akotwa na me kokogye ti me wan oba asem fa sem ne man na me san ye de eyi ono ne sim card na nka se osum na me sim ne man ti ogye ye no na opie na me sim kokogye inside ti me wan oba no sola na me se ye no se bra na me se ade me mla me de no so bla me pese me kan asem kiro na me pie ba ti okay ti me pie ba ye no eno o ka kire me se an na ade nti na me ma seize phone no a me pese me de phone me ma na kino kwa adwuma na madam be de ye be frɛ na me se ukwa adwuma o madam be frɛ wa ene se o de nyama asem ade kina pa afo car ne ku do adwuma mu no ma o madam no wa o pese o frɛ no so hu adwuma mu no ma se o ha ne hu bi eno so de be won ti ase na nipa na na ne kasa no nipa no enye ne bibia no na me se se o se nye o no bia ne kasa oni elder ne kasa nti e kina elder be frɛ me eti kasa na kire die ne si ye nti kasa na chi no eno o se phone chenche obaje phone afiri mu na me se phone kwa me fa me nya fa ma ena me de phone hwe o se no to o start say o di matem na me ka say o di atem kra akọ o kra no de o ye no kwa me ma bla o ti kọ minti me no ntina bi kọ o papa de bi a papa ta me se me nyese nti o papa pese me nyesa ne ma we nyina ma ne papa se ye de ai de bi o frɛ me a me de me sa to yare fo aduane me wo se me di nti me ha da ma na o ti me ne ntina da mu honom me mla me fa ni firi honom de bi asama ne papa o frɛ me o ka kire me no okay enti ekokoba ne saa na sani papa kasa no a dia na so kache Isabella me kache na me o ka me ntem bia me kan me madam fo ba ko boy ba ko Dominic otimi bia ne papa timi tu ni punu ma na adwo 12 me na mu bukuru no afrɛ me madam fo no plage ne de aba oni aba be fa no na me ni ko bukuru mu onom enye saa ne papa tu ni punu o ko ma no Isabella kasa na open pa me de me ne tene de me de na me pen 2 year wa nwen se enyoma tuto yi aka be ne ho ade me pa chwan na open pa na me pen yen twen na yen ko digwa kakra bi mra na ope Isabella papa afani aduru bunum na ye betwetwe nkomodi ntia enanwumire ye hia ha no 3A Herbal Center or the 3A co capsules cocoa master with their bedwa so na 3A co capsules yi eye cocoa duro ano den pa ano nam se unya bi ennom a ukoko no ebe hia se odofo se wo bema na soja anan ne moja efiri mu ba cocoa no na pepa papa e wo yam ekoba ne sa no abema no mema ye no etumi eba fom cocoa ediri pa wuyi pa na eduru ba bia wani so ayo wisi na wo posa wani eye cocoa na ebasa na wani no enso wo posa eduru ba bia na aye zozozozo odofo se amaman ejina osisim sa na ama osisi no eduru ba bia na ye oyeye pa koko etumi di enipa wu pa eduru ba bi na se Santa boat no osisi no echiasa na eye koko na ekobasa eduru ba bia na wo kwan ewo ominim na wo don se hihye wasum na wunu wasum koko na eye sansenkyerene no eduru ba bia ede pa so beja anan na eye constipation eno no na wodofo ma menka cho se nipa bibira bia da odidi ko yam de koko no ede bi ewo so obi ansa na me de koko ni me so yade ahuduo pi no a eye nipa edokro nipa esai nipa no eni hini eye koko eye yade boni yipa si ekoni akotu koko na se dia ena nwumre ye 3A Herbal Center enupa wode abadwa so 3A co capsules ena mekanfo na mede amawo kopebito ebebo yipa eduro bi ho na omo ennom eye koko do dofo sa duro no wonnom a wanhwe ye untumi kwa adwuma empo eye akwantuo bi na da wani mu a je se ena wotwe efiri se onnom a efa yempa eno ena wanhwe ye abekwa kogu wani mu ase nanso 3A co capsules cocoa master de so no mo ote de otiana na mo baby odofo yentu cocoa na se wate efiri se cocoa eye yade boni ye papa eba ediwunya ewo nipaduam eduruba bia na bibi tuntum esisi eye cocoa ena yesa ensenkyene no eno ti ena na meka fo 3A Herbal Center enupa wode abadwa so 3A co capsules cocoa master e de amam eno ti opebi atwa obetumi call kolina ka ba dan ye ba misie ba ne apidank okwa ni doso puo obenya biato na atumi aboa kama na se pese wo frɛ 3A Herbal Center na upe enchirimu na tobi ekogu soto a ya frɛ wa homatrufo we so 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules e cocoa master papa jo apau electricals abedumashante abedum kumase jo apau electricals say
edwa bebra se sei agyan ehyehyɛ no nyinaa no ejo up electricals ena sabri ama enwoma pinu amafo omufie ehyehyɛ nyinaa no ne nyinaa aba fam odofo duru ba bia na wuti wo fie na wo piapia wo hwena duru ba bia wanhwe ya na kyese egya no ebo nkaye asa bibi socket bi ehye wo ya papa wo anyanti no eduru ba bia yam hyehye ene betumi egya wo eno ti ena batum kumase abedoma shante jo up electrical say wo ya bia wakofa ba no adodo no atu agu so efre signal cable no ye de Ghana weda ene ye ntimi Oforisuo Aboagye de me frɛ no Ghana wo ya tia konkoto to wo ya bia wo nkwanchen yo ema unkoshu fie we frɛ sɛ cement to ya enchanse to ya nwia to ya edan wo siesie no kama pa emma don hwere mienu bi ensesa wo japade no na wo ya ketekete bi a wantimi antontia eno ti na signal cable wakofa ba emfiensia ni ene ba Ghana ha o mafo dodo no a ena age atum Ghana Standard Board age atum energy commission for asanse do stop no esisu dimayam se signal cable no eye wo ya papa eno ti afie wurafo nyina se dabi signal cable ene yebeto sa na electrician fo nyina se waje signal cable atum odofo eye copper wire ye konne koto signal cable what underground cables ene transformers ahodo ewojo apawu akache eno ntino wo bibiada wo beto ni doso promu no jo apawu ede beko akwa no sa no Oforisuo Aboagye se uko na jo apawu kache nse me ho na wote advert ya obeto so kama ena me ne contractor bi Mr. Amoaben edi nkomo wo boase wose kyerɛ me baabi a dwoapo wo no ɛna me de dwoapo number man no wɔsɛ ne contract a wo benya nyina no wɔde signal cable o twa deɛ ɛno tie kɔ dwoapo wakache ɛwɔ Japan house ɔne MTN abrosa kɛseɛ no ɛna di hwɛ anim ɛwɔ PZ afam wɔ sana assist tasi run de nyame wobetumi anya dwoapo electricals no wapɛ signal cable Ghana wɔ ya ne bi atɔ ɛde udwuma wofom kwan afrɛ wa homa trufo wi so ne nkyerɛ wo kwan ne kɔ dwoapo wakache 0246 9058 98 0246 9058 98 and 0543 934550 0543 934550 ye kodwo apawu akache ne akoto signal cable na ye de edi adwuma odofo contractor no a wo beba be ye swamita change no waba odene nyoma ni mfidie nyina ba na nasem nyina ene se esan se dwuma die no amanfo ani sam na ye pese ye interchange no na swame ani kumase eye fe enu ti no odofo mesrew se ehihye ye a contractor no ede aba ne se sabre nyina ekwan a ewo Matias Junction Takwa Mazi Junction nyina wo baba betum ama dwumadie no nyina akoso eno ene ekwan a wo baba si no eno ti won na opese ofa offense akwantepon no so na wokɔ esrem nyina no na na so offense kwa no didi ni dwuma no hyehyɛ ya wode aba ene se kai akɛseɛ no nyina heavy trucks no ufiri so am run about na pese ofa offense kwa no so ana akɔ offense a wodofo obefa Akwasi Pond Junction ɛhɔ ɛna abetwi car no Akwasi Pond Junction Mazin no watiesim breman na afei watiesim ewo Burukutu Junction no so no watiesim offense kwa no na wo koro no saa ɛna sɛ ufiri offense so akwantepon so na wo ba na pese wo ba kurum ana ba so am run about a odofo obefa abusuakuruwa na waba befa Abrepo Junction osu ameni na waba betiesim ewo swame runabout no eso eno ene enhyehye ya empanifo contractor no ese yemfa entumanim na wona wonenam ekwan no so no enipa wonam kwan so nyina no ebra no obehwe se obeyi kwa bi ede amamo na moso monya baabi afa na empo kan ketenkete no a ebefa kwan so nyina no yebehwe na kwan a ka no ebesimo ene baabi amu nipa no mobefo ka no nyina no obeye saa ekuhye no nyina no wode amamo eno ti contractor ye de contract no ahye ne nsa no kyerese o how bia sabre road diversion no ana kwan no ayasesam no e de beba nyina no momfa nche no efiri se paso pa ngoma so no wono contractor nye nanim odewu nemum asantima yedie ene interchange no entia ena wo baba ye ekwa no kama pa eno ti abrante na o se odo ababa woni ye pa acho se ababa wano we acho
Me nim baby o se. E se sanyo one ne papa na net ye owo ho owen. Pacho one ne papa na net. Ati ese hwehwa baba wa na hwehwe ni firi ne papa ho. Me pacho me say. Mami. Ye hwehwa baba wa na hwehwe mfiri ne papa ho. Me pacho ane pacho. Enwumre no anase ababa wa no ni na di mogafra pen. Me pacho enye mogafra. Na ye de ya. Ai asko mampon ho no omo sport bi o e o transfer na o ko asko mampon ma o sa o trensu bi da o. Your friend is say nsu ni de mi ni. Sasa. Aha yeah. Ho na mko gina ye. Aha ntia sport no o transfer nsu na sport no ho no ma nti. Na na danfo bi adwuma o. Na o ka che nso o ko peso o ko chia na danfo nti mko gya no. Na me ko gya no. Ti ye ba no. Ye duru nsu no ho no. Ni ye nya duru nsu no ho papa. E na obi frɛ me. Obi zam se mapon ana me so mi mapon da. So me ka se mapon da no. O de chili na masafro na me ka ti ni pa na me de fon ni de hye moto. Ti me ka ti na me de fon ni hye moto no na o se na hwan na afro a wonti me na nkasa wa ka ti na me so me customer bia me fa na ya nwumire bia o ya adwuma nti nwumire bia na makofa nde na kofi. Ono ne frɛ me se mapon ana na me se ane. No se ana one na nkasa na ye frɛ na me se me san frɛ ne san ye de nto ye na se me frɛ no ma me mfi no. Na me ne banti edu so na no gya an me ngina o. No kwa wa na agye so ne me ya ade. Na me se de ba de an ono obegina ensu no ho obekantam se ono fi se ono ne metena no ono mfa machi da no mfa machi nso so da so mfa machi ai se ensu no enku no na se me nso me fa na chi kokofa oba afofra se ensu no nkume to kan me gina o kan ne den man ensu no tei pa chan o kan ne den no okay to kan me gina odin na me ka chen se okay o de wa kan se wi abesene yenkwe ena me ne yede ekufi enti uji tum se dia wo no yede no modin si ana mo kantam bi o so ne firi wo fa na chi me ma fa na chi okay enti e wo ma be 2 months time no ka chem se wonyem no check ye no check time na wonim se e bia ne menz na be baba ya amba enti wo no check time na wonyem na ka chem se okay wonyem asend asemi no so ondo oba ko yegu ontimi ngo na me say oba ko yegu se o se de bi oba ko yegu ti me won ma 2 days no ba no say me ma ni 2 million na danfo bi so ma gi aduru na danfo no we bu akwa ti o so ma gi aduru 2 million ti me fa 2 million ma no nko na me say me fa hwe ma na o ko nom ne say obe wu sisi ya ba be chi me say me na ma de me no onyem no akwa no ma duru no wawu onsusu kakra bi na ya re uni ahode ti me fa 2 million nya de e ma ti ma fa ma no be week no ka cha me say ni school ma da se onye de ombra ne ho ti ni school ma da no ombo de number nyina ma me frɛ ni school ma da mi say Isabella so ba o ya ampa wo se ane oba me ho na mse okay ende ekwe to okoe no anwumere no be 9 kwa no ne me kasa no o ka chem se woni school ma da ne ma me ba ho nti bia o ye kwa o me ka se kwan no ne kasa no nti o be ka te me ekiri no afa nti ekiri be 10 kwa mi sa shara frɛ hwe ti be frɛ na ne fon ne dum ti ekiri no oba e ade chin no oba e no kwa mi ni nua boy wa junior na ekɔ se ye hwa kofa no de chem so obi a ka chem so bu akwa ofire bu akwa na e baba de chem so na mkokofa no na mko se wanya ko junction no na mkofa na me ne be afi nti me ne be afi no ba mizan se wadidi wo se ane na me de mi ja no na me ko adwuma nti enwumre me wo no ma na minya ko se o mi si Isabella wo na me se wana ka chiro so wo ne na fofo na ne classmate fo no mko school se me wo yare wo school ko me no mo frɛ me na makofa na be fi bo so hospital ne ma ko twia o ya bibia me na me yema na che se ne papa no de no wo mfia kwala so no bi wo ko sirim ko frɛ ne kura ko na wo frɛ na enko enti akwa bi so na wo hwe Isabella ne me ne classmate fo se bi kura tie na se mutima bie telephone line atuma bi be frɛ so na wo hwe no omu nim ni school ne principal so wo school nyina omu nim timi ko school mo hospital o kwa o ka che so wo yire no ana onua ba o ka che me se ni nua be ma ne nti bia me ko no ma nti school for nyina nim se ni nua classmate fo ne classmate fo no nim se ne boyfriend nim de omu nim mo class mo area ase ni de omu nyina nim me enti omo ka che o se de na ye na Isabella wawuo timi so ne namfo ne frɛ me na me se ti afina course na afina course ne ba too much na me se ade de na ye timi friend line so won peke me friend be 20 times ni nyina wan peke ba akokora timi wono ma na boy bi o te spell no na o frɛ me no say eh ola kram say boy ade o se be hwe o ge na e da dwom ho na timi se wa buru na me se me ko na Guinness any choice ne e da ne nchen na wa do take akọ no abu na me se
na de na wanom sa ye isa no wo se on de ne papa ofre ne papa mfi ne papa ha no de nti o no obeku no ho ena o kai kan sa yi na oku no ho agyaw obeku no ho tu o kan na me se na o do papa so on hwe wo so da wonya aduane ni wonya aduane didi tu o kai kan se me bi na me so de nya hwe yenko fi na me am fa na me de ni se echi na me de ni ede ebe sin ku fi enti ne tentene tiatia nyina ne se Isabella anadwono hwan na frɛ no ema ne ba ya mkoda ne dua no me pa cho boy biti omu fie ono omu frɛ ne paaya yesi unua ba bi na frɛ no pa cho an me na me de sa boy ne number paaya ne number ema me nua ba no eti dana anadwono na mkoda ne dua no yempe kwaya dua bɔ no fa so ba he de ede ya menteme ho ase ne bae na hwan na frɛ no ema ne bae unua ba no pa cho an eti anadwono hefo na ne gina wa muda ne dua no pa cho ne ye me na sa me nua ba no na me nua boy ba ko ono so ye frɛ ne sei ye frɛ ne Sam pa cho an de be Sam J Samuel ne frɛ no J Samuel ono so tese pe ho pa cho an ena nua ba no so din de sei Bio Mary so ena sabi Isabella so ka ho pa cho an wa so full name ye sei Bio Olak Bio pa cho an dear bay to me and any bay and a more monko that tesemo sukono ma was what the say 22 and a unya ban so di say acho no so afi no so 20 e kwa be na mo fa so dane dua no mo dane na abo say acho say time obodua no na e be 10:30 mu ono no ku fi timi nua ba no o ye do ka je me dem ka chen say ono de we osi bodua no obodua ne say ono so na kofa papa bi sabe nipa no o ka je me nipa na me hu so ne ye ko no e che me hu nipa na o so delete no me hu number no o ka je me so akofa papa na me ma akofa gi bia ma na frege na ma ge na confirm say ne boy ne me ti so na akofa sa papa no ne se me so ma fa sa ge ne se me ma je phone na se ne dia e no o fra nto ade bodua no ti me ka che ne say onko fio onde onko etu o dia no kwa na wo nyintum se betimi anyan me ka che so onde onko me eti me ne se ye kase ye kodane dua enra wase menka ne sa wode ko no ofre wase wo se time wa muko gina nsuo no kanche ye no bosomfo bi ne dane ye pepa chan bosomfo de ye mujafra na no na meka ho asemi bosomfo bi ne dane ye nti dua ne de no ko dane ye enti sa dua no amomo kobo ye no mo san ko de ye mo bobodin no ekwan bai ena mo fa so dane ye anasa anadwo no mo ko bosomfo bi ho ena dane ye anasa mo na mo dane ye na kwan bai na mo fa so pepa cho yanko bosomfo bi a mo na mo dane ye e frɛ no bai na ye ko sensu ma no me se gise nya bidi wo se aso ni ye tu nso na obunko to dwe no se bufo na bai ti wa na frɛ no wa na gina o frɛ no ono ana kekan mi so no ade otai nti omo kekan bi ota bom omo keka chen ma ne dan nti no noki eno ti sa na dwono de mo na mo frɛ no ba mo nchen ba chan eno ti ofiri ho no mo de ne ko he ba chan tu odani wie ye no eno odani che experience nti mi ono na mi se bia okwakoye de ko tade o experience hono nti mi man say mi man di na chi na mi ye dem ko wura fi nti ni 2 days time ena ne madam e frame say 2 days ni Isabella ma adwuma ne se wa ma adwuma ade chi a to so 3 days na ene ma ne baby we fu bi foforo ena me say ti me friend papa na me line e busy blacklist e busy ndi nyina kwa me da word ma blacklist me friend na e busy ti me friend na e busy ti wono na me ka say okay say my friend papa na e busy o ka chem say ne papa wo ni nua bi wo spare on my friend no eduet say eduet aya na Isabella ntako no ti me friend na me bisa no ti me frɛ no na me bisa so Isabella ne madam mo be 3 days ni o ma adwuma nti ade kyene sɛ wa ma adwuma na o be yinedi na o so ke ni o frɛ ne papa to o frɛ ne papa no na o frɛ so ono o frɛ ne papa no kwa ne papa so ohun no na me ye hwan na so me ne ye adwuma e wo adwuma m enu nti ya na me nya na number na me frɛ no o sen okay na o ka say nti be 2 hours time nyumre be 8-9 mo na ne papa frɛ me no frɛ so ma me 30 minutes se ma kwan ko hwe Isabella amere na oba mo ma jeli mi de ono bi odo ba be yem na so mi kra no wa kan sa sa o de nya hwe bla na de odo ba be yem no fabula ne fa be yem okay it is a see how to say Isabella we me fa chaw you know
sa that day na obo no idua na obedan ye friend boy na ye friend sin so man bedan ye no adechen Monday anopa boy no wose be 7 adechen Monday anopa Isabella ebe fi no fi o eji boy ne phone boy no ko se am fa ne number ma na mo frɛ no obi obeka boy na odin na ne phone frɛ Isabella de ne phone frɛ ne papa no sa boy no wose adechen Sunday no asem ni si ye na adechen Monday ni Isabella be je ne phone no papa de frɛ na no papa no so no ebe 9-10 mu boy bi so no fried rice or spaghetti anshi mo fe na dupuku oso hu so be foka or spaghetti anshi hono anopa no ba o friend wanye dey wan fi no na o be foka no foka na okura bag ya na o so no okura bag okosa na okosa eti mimi busa se ususu se wokoi mimi de me ne boyfriend na me nim ma di ntia o gina so no ho boss adua no me ka so okram so ko ni skuma da na sa boy no hono no ko se boy no so be man 2 million boy no wo he boy no we bu akwa unnim no minim ni din but minim no boy no wa bu akwa e friend say o mo friend ni Ebenezer Mponsa ba o ni nickname the tender wa bu akwa Ebenezer de Mponsa obeti enka ye otententu eno ti no sa din no wa bɔ ne no eno so ye another factor e je say ususu say Isabella wotiase anase wawu me pa cho me bisu wotiase wo ko hin ko mema ho me ma pa cho sesia no de abra Isabella ekoye no wo emode bo ben wo bose wo hwehwe no o gire no o ge no ba cho me office ko sa no me maintenance me nipa kura o ka kire me say me time o gina so no ka sa na a kire nyinsen no o wo ya wa nya ne ba no ni obi ni hu no ka kire me say ni na enya ne ntina o wo ye na nsu na ide eku ne ba no ti se ma hwe ya obewu nipa no ka sa kire me no kwa makọ no me ko no so ba bitu kwan ba no say o be ma bi wo ba obitimi ama na ba wa ono so ba bitu kwan na kwa ba so na ba wo kasam na ye tase bi de abusa wonsam o enwumere no Isabella na ka woda na wa wunua ba efre no eti sa efri anadwono a wo ba mo nchen no na ye nhu no ti heye de wo kasa no pobisia no de me ba che ofio fo na o na omudi adanse sa na pan so na o fio eno de ya atesem de wo kekekeken no meeting the boy number ma na ma eno de wo fio say the phone quite 20 statement but de me kan na anwumre say Isabella na ka woda ena mu na munyane no what ma say efri anadwona wo no koto na kete no so amofre no na yenhu ni biem eno tu nim dia kakra wo dia wie sukuu no si e pa Isabella ho ne mpanim fire me ba cho eno de me se mi Isabella no me ni fie no utie me ba cho mi se mo na munyane na anadwono me ba cho mo nche no bae ba cho eti so ka se okọ baabi a me ede na okọ me ba cho efiofo no mu se nipa ofio mo ofio nso di adanse se anwumere no ba beda ma ade chen nipa no na me wona number nyina wa ha efiofo no di adanse efiofo no di adanse boy no efio why na ewofie ho ibodi bi di mi enti ba cho boy ni di am nim so ne fe ne paya ba cho o si Isabella beda na dwono e na hwan biem ono oso ni hu na ade chen anopa mande no so oje ne fon de ye ko okay Panipa omuna samwa pa ya onu ni no ya menino menene wo fi efiri se Isabella yira ye no ye pe no na waka kire wo se anadwuna wonya ne ko ye no sa ba fie the next morning me wonka me na me frɛ boy no ka kire se ne bra frem se yo ma fɛ na adwuma mu se wa ma ye be yinadi enti wonko no onko hwɛ se o hon mananti ne ki ni sipun nani me ne se pa ya no waka kire se Isabella no anadwono anano pa no obohu no fie o eni wonka bibia sa anche yanko computer so adwadi emra sisi wonka bibia sa anche komi bia bo mix 25G esa papa sa ye valley tip utimi fan ro utimi sa de separate visa for modin wunya no so ye valley king oba me fia no na me no se me kokrum na se me bla no na me no kokrum ma no na ye from fruit no so no ma juice no oba me fia no na me no se me kokrum na se me bla no na me no kokrum ma no na ye from fruit no so no ma juice no wom 5G drink papa usi krom nipa no be few energy drink yes also when juice and sa papa ne dia cha dia ba the real cha no be dalega e do bi ala le taste ya ba blood di dem nyan no fa pafido on the show
Why you think it's a joke? Let me catch a joke. Catch a joke. Catch a joke. Guy, Mizu or sign and what dear to baby. 5G. My main number can I also a mammy whom poke rubber bought my hurasum a year 5G. Sabacope a baby. I say now let's go. Off do on the show. 5G. I think. Okay, dear Santamai Ajiatum and the Sompa Asem Mpe Nipa. Tina Hanity Beam. Dear Asantamai Ajiatum and the Sompa Asem Mpe Nipa. If you are Siafana in Iowa, Sompa Asem Mpe Nipa no, you who papa. Sempe Nipa be a bio baby, ye DNA, the whole word, ye DNA. Before the end of what passo, ye tunis lenia basa. Eye Sompa Asem Mpe Nipa ye ene otetetu ba force ye boy enta bamu a ye nam soro ye nam fom enunti ena sabre no we de nam fom ko sepe ho enene ye wo a ye twetwe ye komo producers ne pa ya no ye hwese benya pa ya no ne ati na no disem so ya frɛ na ekɔ ana wonfa ekɔ enso pa ya no emfa obi aka kyerɛ nso odo hu ba hunu mu asɛm kase ye beba na abrante no wabu akwan so woni number wo se your friend say Ebenezer Mponsa Ebenezer Mponsa wabu akwa a your friend wo tender wonu so ko school wey me dem tie so so Isabella ni senior no enuti Ebenezer Mponsa abu akwa ohu abo asem nim nipa yira na media no akora de mekasi so dua se enani pakunkum aba ye betumi akuna sie no anadwo no akata so obi abeka na no atum eno ti kura me de signal kase e de ma posifo no se wo mo hwe se wo mo beche sa nipa no a eti na me ma wo bo odi ni nyina no e wo se ya chiwo mu nyina na ye hwe kwampa ye befa so a ye behu ababa awa no ante se ye behu ababa awa no mo ho da adwam efisa mu na mu nya na no na ko da Tia, Omana Samoa. Yo, for sure, me that's a tea for near her for BGDS will be a train, no ordinary venture about or Sassim. I just can say, and my in an ma, and no more muti. Care do, Master Akuba. I wouldn't buy Ike, no Zongo police station. Oh, yes. Set and to talk to the power and the year no. Oh, eke one ne wo mensa. Zongo police station. Eke. No boy ye papa. Ye ba akra no di achi bai. Mo. Nti me aduma me gidi esem se wo kina ne na wo twemienu. Na busua ne se mo mfa o ma de mre o mo mfa nte. Ti aye. Okwa ye we de aye kiri ntimi ka se ye betre komasi. Aye asem se me ye sure so koba. Oba betra sinti ike man ba bi obe man ya kopa kase. O ye ni papa. Kwa ne mensa. Na tuntuma ya tena fo. Send no me na ba konse friend boa onzo UKCC okay anti ma oneka commander one wo yire na najewa mo won kan muti program na me chia mo pa ben unim ani so hwe enu Sarakuba ai ofo hwe etifu nti sha mo yi edru me be adesua de pa me hwe yi be leren oka simbo sinyankopon na de we na wo boy na ede come on no so ko bo ade so we ni bi o no de haye sa baba branti na meka kakra che no sana meko branti so mame sembusa ye papa me amenua o mo no pacho akola na nkasa ne maame we me wo brekum dom fete ufura na akwa genjene montamu asaya na 226 na montamu asaya akola no awale ni jai ba wote akola nso obehwe no akola na wo menche ha no be GHS akola ni hwemu no ipa chopi ekoye because according to their branch kan edrum be wona hwa akola no so hwa branch hotel no hwe nanimu a sebe mekura no wo mmobo nanimi mmobo minim de ntia wo pere no ho a sebe mbapai se ne ba won hwe na wo wage na wo hwe akola no ya tawa ni ase ya na ompanifo se ojo obi ba ne se wo nsu a wo de na de ekoma no e wo kwan bi so ti ho no me pese me na o menua wo mo no o ka no kresa mpa abranti na wo hwa akwala na wo kura na wonim anase na wonim wadaroma that's be the woman say me ban me kofa ni free techiman e ba na school kura time atwam enti menua kira de wo
Nuria Islamic School into one year I was no 2017 it was school. Okay. Until 2017 me and I'm sharing so what question am ebusa. Me and I'm sharing man ko enti abrantie udususu say they work and wa hwe akola ne pen. Me because me no they could do ba bia me ka kire me ba ne say so we ya so den na me wo ka me kama asem no ntia me pam na firi nche. Okay. And ama abrantie we no this was that time kwa na me abrantie we. Tama me hu no say won nyin say amekon wo mu akura mu amekon hu na abrantie. For the allegation be to so say wo say akola no ampa they wo kan de nanka ne kwan so a sese be wakofo oba na ne nanyem na se wo kasa che oba ne wontie na abrantie so kasa che no ntie a ekwan bi so ya na papafo ne kasa ne sa ne te de a ene waso awade a no to pretty enti o ka bibi se wo kura no kofa ebi be sha kudankua bi be sha wa ya na sabela se wan ne hwe wani mu anti wo kura no na oba yi a oba yi okwa abrantie wo na wo kura no ekwan bi so na ye ode mewa no na sa abrantie ne kasa wo ka wo se wo no kura no oni dai ai so no this one ne frɛ me me nua ba ko ese wo tukwa akra me no obetra me honom enti me diska ma no a wode ma abaya no me ba ne se won fa nko school wankwa ma abrante esi wa me ba no wo frɛ me sa agon sei na ekoso na me hu so oba no sei o si school mu nyina otimi ko so kotua ana minim so ko school mo me ba mame yanko ne sei Oforisuo me da se o ma me kwanya ma busha sa question mu mi enti ne pa se yade asuti ne yade ne fam e won nsem we mu edumre bi a ye wo ba awale gya yetime ba ye sonkora mu a ye hu kwan because de bia meka se wo hwa brante kasa wo ne wo kana dua e man ho kwan a ene wo edore mu wo hwa brante ya ono so kwan bi so no abo akora ne ho ka na emum obi de hye wo no mhwa wo mfisusa e wo kwan bi wo nim de opani wonni mu de na wonwia no so no mpanifo no ana wo sister mo ana wo fa no bi na wo maame mo no wo ma amoa wonya nu time sese bempreduasa woji obi bato ho so omo we de mi twa no abranti be kaya emire bi me frɛ me ba na wo ye ma me fra abranti mi nya no Facebook baba o de mate de ma me ka che se wan hwe na bani mo monko ya wie why so enu ti de mpese me ka nyina ne sai akoda no sebe asawram to e woni side e wo kwan bi so e to na asawram e wo kwan bi so edumre bi me papa ya na me nwian na wankasa wadaje e wo ana wani e kwakora no no e kofom enti se jada ho a so na ye fugwa ye tomu bribidi eno na ma branche ne wotea anya power e kan sem chepusem akase e ma sabe wo kura no sabe wo kura enjoyment a we enjoy no akora no kura free nchen a wo kura ba hwe ye ti watuyi edumre bi a ne ye boys esisi so no se wo dancing room na sabe unwa ketwa bi frɛ kurase besrawo na wo hawa edumba bi a wumu na wo because time how person enjoy no eno na unwa ketwa na da ozo se na nikum it is hard way no edumba bi na wo dancing room no ana akora no ne te no ampa wo na te na akora so na ne betra be edumba bi no sabe unso nya oba na ne wo demo a se wo to eminwa samoa se wo to se be ompa ma down so tanti wo kura no akora no kura pie kwa bonte no wa abrantie wa wo kura na ekwa bi so ye wo de etama akora abrantie so nya big opportunity na abrantie ne yesa na wo tua ne ho sika no wono so so nya oba di fode eno no so wi so no to okoba o wa akora no so tumi o se ono obi kasa okoso onu mu emia na me according to statement according to papa's statement me kasa wo tie. And at the same time, the phone also was essay no because of say on day taking the responsibility. On a shakolano. So Sabe Premium Namu Abratia Namui. Sabe on Yamiaba and the men me fish a one hoka. How so ye be a me? Me ko interfere say. I don't know Hakasa and because Yenya sad in your famu pen. So for by now one hoka. All the time be bahua. I say come what to tell you and a good come out. One no one ba akoko ba so na okaka no eti eduama no kwanya na wodole mu atiefu ntie sa asem wo se mama no yemi ani nko mo ho ni anhwe ye na suko ne ma wobeta ha no menwen wo kika asem bi se sabe ampa me no ya adwen sabe se wa hu ba tete a ye beka sa na oba so odin a ye se woni makra tete na akakra so ye a okofa hu akwase ya and now I ho ba ni nyina gina ye ne papa fo no so
Yaw ababa akra ya wati wani tumi kra say go kra timi for telephone kra e kan the basem kyerɛw abrawo magye nsa your friends of Fanta bottle kra ma ho. How dare you? Tumi be na kra we so kwan ma wati ai e keka kansam ya wo yusu wa di bi kra mema ya tutu ya ho ase ai wom wo ba no ono so ya no da akra ne ya no da. But a quite bisono a jadie maka yes ukonya sika te se nkrofobia membese mobo mudin ansa na what ye nimobia sebi woni bi but e so hardly say wo betima fa telephone aka bibia che na obasa bela me ne wo e na me na me ma ne choponi awurade nyagopo omo no meba omo titi omo da nyabotre masa yekom na unso tie tie omo tie obi na wo so wa ka che me wo so wa ka che me wo ni ba biada wo so wa ka che me wo ni ba biada wo so wa ka che me wo ni ba biada aya tie omo no mba tie me pam cho mu tie wo kra wo ba no adwuma ba wo be ka che me so wo na hwe mba papa wo de mu mientu no omo no ne ba na che wo na hwe me ba wo na kofa me ba no e fi ma betra si obi etu wo si wa ka che me se omo no mesre mo omo no wo ne wa se mu miamu ano omo sa mo gina fo ya mamu mre amobi akasa de me pese me kan nyane se ye di sua de se be wo de akura ba wiase a awaleja ye ba na fa akura no so ne betra ekwan bi so no obi se sebe edu no nsia time na obi anu aduane nanso woni binti wode boto aye the chance no de sigya so no matwa kosi satam gale bi so wo eti wa abonti hu se nipa sumasi ne ba o ma no aduane enso wi aye e da camouflage papa o no wa fa akura no enen kura na mo ba no omo ye computer fo ayi sa yi o nkura na ya wo mo o eti de wo beka no beka cho so kura ye kolo na so kura bi so no se wo ka se wo jane nso a enen na be pia yi o akoda yi a wo tunu fo a wontie nenne ama asabe akoda yi a wote a wo betima wo ne ba ene ono we exchange west ono exchange west because wono so edai wo akwadim wa sha akura ne bi ye ntimi nyira nkasa branti otie yi ni sika nko gan wo wa hwa ne bi sabela no wa hwa ne bi se na oji sika o papa yi wo kura na no sa baje ekwa mi so me kan sa ene du me bi so ni sika na free papa wo kwa akura no seven predators na normal enko yie sa obi bo nwumo so ma wa ponche aduane pa wi a ofu aboje se kura se ni wura edu me bi a ye kan ekom ade ye pen edu me bi kura na ekom da so de yen na nyame ada romanti ene sompa ada romanti ane etia nya katua pa eti ekom de ya nipa timi frustrated mi ye de ene kwa so ye na wo abrantie so me ka kira wo fa ya sua de na obi aso o tie so hu se broni ade se ye gupum se de abai anya Ghana na sabe mranya djuma wo kwa bi so emra ne ya djuma so sabe nipa bi ama mra ne nya djuma Ghana mra wa pa o ba nipa bi asizi mra no ya tum ne de credo na safo na dai ahye botom na ka country bi a ka brantie ye nya ne nkan kyense ne nkopa na brantie ba sabe preduasa fa beda ye se papa yi sabe onu ane dia no waduru hawu eno papa ya meka jangumu anka wa brantie nka umpie metra ha bo betra wa kanja because papa ya hu so na ni moja also man obaba ko an nkora na e ma me no mo ko akora no de ne ye ni moja no o se ntwani mu eti wu se no se kwa bi so nka wu sabela no wa ya mane na mamra aye o yire a enka wu nya bredenden no so abrantie yi e kwa bi so no se wo be hu no hu no emfa no nanso sabe wo fo obi baba wo so ne te na obo no ka no so ne sabe na wo ne tugum because akwara no e no mas na woni obi ani hweso fo wo kwa bi so sa na maka na wo kwa bi so ye besre ya na walja ye ba ye hwe ya kwantu sem se kodi oba no ho ne se beboa na se usika bekwa ye ne se beboa se so ye beti nkwara no ne no matena especially ye mama no ne no matena de a ye me ye ni nkosa nkwara no ho na ne enkura o masiso no ebi nuru wei na nse mi di nkura bi achi kranketenkete na mma bi twam na nkura na kwagina babies na me se mo ma hu se
Muma who say, and crack it a bus and getting it you, or more lie, or more fry, I tromontro, up a woman. And that computer system, the abdomen say, would you a jibinam for one car or bar? Says, oh, your color, when I'm for Quabas in ten, will be a foam and mercury crick, and a man miles of from mercury crick. Tenau Baba, now come in the cabin one ye pet, who bones a sabbath was a baby, son of mecano. No, for Yamian Pata. Na crown or Becassetia, Sabile maybe crown the or Bamaki, Satasanek, Asem Mpe Yamian Pata, Baba and the crown, or Begu and Mossy. Obeka Joseph Papa, who crowd over family, I'm not no one woman in Aquacoba. Says Aquaira. Meme catch him who praise a crown won't we? No, I'm a kind. Okay. A crown, I would say, any no binti. When did the said one was a Norman Quayes, it was another level. Na Pentecost ni bi di bam mewa wo say da wan fair call bi na no ye and what they allow okay anna ayam pasa wo di oban so akogina nsuom akoye mojafra me pesa me buzawo mun koye mojafra bi ama mun koye ho ade eno esa eyi na wo kan ye no ha sa me just tie me emphasize fat o di me for obi de hye maybe bad me ba efie ne ho abrantie bi di obi ba ma eba ko gina nsuo bi mo aputu oja o konkran na odi akra ne ko gya se onyini ni etu omede ne ko gya nsuo na mo yie mo jafra e no be ma ne konkran ne oja ba wanyem no na ge ne ton ko hwe no ko new site ana new site ai for mo si dan pani no wo mu ho ge wona ne kekae ge ne so anka nkyerɛ sɛ menimi kunu yakodi mo jafra wanyem nti nsuo na edai enya no but na nsuo ne yɛhwɛ sɛ nsuo nya oba wansa asani bedru ho no wo ba ne papa ne bema ba ne papa no ayire ne ho etai bema na sabi wode ne kogya nsuo no di nachi ɛna mesin ni pani na okofa no no o mo takre na mo takre na yɛdan mo takre mesin na de jeda ho sabi oba na mo sabi nya mema na ese mape sabi oba ne ka kyerɛ ne sɛ sabi mi wokunu mi kuru di makogya nsuo yɛdi mo jafre na force no ne da ya uja for problem okay enti ya pesa kan se wo bi di hye wonti mentam obi di hye fa ne gogina nsuom enti ne pa na wote wana ono ode mo di hye gogina nsuom wa mama ne wona se mo takre no enti wo ba mai wo wote ai wo hwe wani mu a wani mi ye horodo wo kwa hin tie wo de nyenyi nsuo frim wani horodo kra no wo kra no mfi hwehwa e den wati makofa kra di na tena ho so e na wo bo na kohoma o papa so enti me hwe na ya wo de a sesa kra na ira no papa na nasama wo kan ba ko pe papa ide ekwa bi so me na me nwa na ho nasam wa ekwa bi so watoto ne ho ase e wa ne ba no kwa bi so na menka na da me na me mo no watoto ho ase wo kan ho bi e na ma brantie yi ene wanya opportunity a ene wote ha e keka nsam na me ko nsuku pa ye fre suku mu na me ko tua wen e na me ye ne se na me ye okay eti dem pesa me kan yanze opani nasama wo ka wo se ne bayira wona na hwe no nti wa jeffrey ho ya hwe ho so okay yakọ tankaba complex na yakọ se ho yade nipa benya wo nefri yade ama me ne wanse so ye yade o na tankaba complex oba ye fie du miensani na dank wa bo adwuma na omafo dodo no ase dank ye nye udeni wo ye boi efri se adwuma wa bo no ano tene ano hye amafo agye tankaba complex atum efri se obonupa ani fidie akese a ye du wura mu yade no hu ya no no ama ano duru enya asem keto akora enyojo yade stroke dank eteneke na wo ka kire wo se ena nwumire no enam sa yade bia no yefa ye ni enchirem ewo pachi number 2 eho ena tankaba complex owo na wo sa wo manfo yade na odi emu ena ase eba wo dofo wo de fight token no abadwa so na koko honam eyo hene eduru ba bia na sebe praduasa emoja efiri wo to ba wo abra wuja wo nan eno ye kokobono no eno ena tankaba say men cancer say fight token ebabua wo ye papa wo de tanker stroke no so abadwa so na tanker stroke no wodofo ye romanticism sasabro no unompem eyo ya na eduru ba bia woda no no ye nwuna na utusa hotutuo no ano ya ye den pa no ena dank se men kan kira wo se dank stroke no ebeboa wo amanwoma akonkai edi amawo dank fight token no de abadwa so na fight token no
duru baabi a koko no etumi to ase saa na duru baabi odwonso wo mpaso a ebetumi atu ase na de ama wo bema eduru baabi a bo ania na wo gym dan fight okay na mekanfo de ama wo dan vital no enso ebeboa wo na nyoma akonkai de ama wo gastro care na badwa so a stomach ulcer no ebeboa pa na se wo yam no eduru baabi a na emu ekekawo na wo fe wo sen efrise wo fe wo sen nibo se yam keka na so yam eyoya dan gastro care no ebebo ye pa patch number 2 wonne city life hybrid school no na ebo ho ye ko dan keba complex aso ya de bibrebia da betu ase na wo de ama 0266593330 0266593330 na ye ko dan kaso ye akosa ye ho eyade anesa wodofo ene bawomies abwa omo bafia bawomies abwa eno eyo mampania bedieche Dr. Alhaji Mahmood Bawumia na ne nsem wa wo keka no ede akono asefem na ede yi papa dokodoko se tichiri wose emfa Ghana nsa empo osukokroko no emfa frankatufo no emma no obetumi aboa amomadi nkunim eno ti ede wuku ede bia no nan ni no nsia so no ne mrante no baha na se do musika nsem no ya na ede dodo pebiti wate na sefatas ye de manwa mo fa mano no man nye yiu sana meka cho na nwumiri tete eno to Sompa 3.1 Sompa TV edi atwagu ewo so na ukọ Sompa sunwane Sompa nkranza Tarawan TV eno so won kan ni nyina ye dia Sompa ye nyina ye dia mo kasa enam so ani eno ye DMB Dr. Mahmood Bawumia o mapani abedi akire ne mrante no o ba o mo kasa ma na ye akono kwa abrewatia Ofoso bema eno USC wansanso asi ye hu de owe abrewa nkruma na enu ada na meka asem bi ekire ye papa ise wamfa ne nan ensi fom wa ma nani ana ho eno obetena ase obisa no udi di sa wase agombia agon ya mewo ogon na ni beje tonga ho papa I tell you na ni beje tonga ho eti edro na wo ye no na ni beje tonga ho because bema odru ni mpanyin fie so kakra se ya na wo makono no so asole ona hokwa ena enu asoso no betena ha se ka se ne dan single room ena owo toilet and bath so ewo ho it definitely obaba ya wanya finhia dun watwe dun kono kode dan ya wo de ababa wa bi beba ho se wugya wade a na se wo hwa me kula no me nka be ma won tete bawo asem bi ntia ka ye hu akokɔ ni anema edi na chida enso ni nyina mu no be ma na ni beda ho sa wo tete obaba no so no wo sa na ni da ho yie anya sa wuntimi da bia mese kwan bia Yakobon hia no ba bia wo hye ma miensa one na ire ntamoteye enso oje na ade ehwe wonom kama amene ye nyina Yakobon adom ye nya ba bi pa de na asisi nkakra ena bia mu so fo so be ma se be ma nko ate a enyama no wo ye dan wo so okofo oba mese kwan bia meken okoware ye enso so no maame na afa me nua na chi maame kwadu wo pankro no ba bia wo bia me chia no maame bro na sumo am papa ba na ye ka na maame na saye ade e kyese ena omo ye nkra bone na se ni se da ko na papa ka so okwefo se wo tete kyere wa maame nde ne ba na sumpo ba no no so yibo na sum ena o so onsesa ne ne manko enti sa wo de wo ba esa na wo ma ne ye ne se wo nya wa adwen se wo betete wo ba ne ye dia definitely wo be sa akofo ba na ba eba sa so a wontimi no mu mienu so odo ba ko na opam ba ko enti me papa de ye hye ne yam se ne yire no ye until say ya nka se ye nyine ya ye ka se ne won pe obi no ne ntena osa fa oba ne tena ye enti dia me ka mo na kosia ne se ya papa ya nka sa no na onye krado se obehwe baba na se obetete baba because obi a wan ka sa da dwuma wo ye ututu kwan na wo baba ya wo se empempen so na se gina pen ya waduro no na ohia se obeda ne dane no aye de se bode dwo edagem because that time no wo ma kwada ne soro bloso our freedom and all the justice aka ho already guinness akwada ya wo ja ya so ya sickle cell o sare nsaka ho ofaso enu aye pon ye minya mani ni bi manifo mienu e wo botam ho
abaya ne yese wa soro papa nyasem ketwa esen se enyi wono ne fort ne papa hwimu a wose wanyi obi a obetimi ahwe no ena bie mu nso no papa ne sikasem mu e wone ba ne ho so ne nkwa hyehyew na nso ababa awa no akwada du ni panyin fie so odu ni teenage ho na mesraw eya dan ya ne ho kane na edoso obehu afefe de obekwa akopɛ phone obekwa akopɛ amuase pad ne ade entade bi wo ho e wose wo hyehye na sata no papa ne te wo na ase bia wadwuma nko ante no e de hutu kwa akwa ase nom e de hutu kwa akwa ase nom na wagya wo ba ne se ono nko na entena ho a na wo pesa wo ba no abrabo ben no osua na ase e kwan be no nko won fa so a won tena eti ababa wa ne de Oforisuo bema enno na meka se e wo se hwehwe ni fra brand ya woti we ho stada me da so gina me nem o sa papa no so boa de ka se pro station wo mu ko ya yese ne papa no brand ne kwaka papa no ho na wo no mu hwehwe ababa wa no e wo sa sa na brand eni kwan se brand no wo teda every sa wa fa ababa wa no ankwa hwa papa ne nsem ansa na wo ababa wa na yira ena bia muso no ankasa ne nua ba ena wo frɛ na nadwekwankwa sɛ wɔmla no mkoda ne dua enti ababa wa na kwan bi so no na ko wo pɛ baabi ede ne nkasa agu ada adwodwo ne ho ena mo frɛ no wo frɛ no so a yɛse yɛ ehu ne biem enti yɛ ka kyerɛ papa yi sɛ anase wo bia wakɔ awade mu na wagyae mesrɛw sɛ maka wo ho anya pɛpɛ sɛ misika na meyie no wo de wo fa wansra ho abufuo bɛbiri wukuro sɛ o yiro no dia de se wo ne ntam a e bia ya wo abufuo to the stand sɛ bia meje me ba me hwɛ no ɛsan sɛ me de sika ma ne akwara na ma me no so bedi bi mɛma no dodo na bia adwene no no eti ane meje me ba na ma hwɛ no wo je wo ba hwɛ no so ni adagye a wo de wo to ɛtena so atete wo ba no ahwɛ ne yie amana nyina bɛyɛ panyipa na saa na wo je no wo ji akwara na sɛe no ana wo je no ayɛ ne yie emema mo wale ya mo jai ya nkwada so wo mu na wo besa mo ji wo mu mo nya so na mo ntie se woni balanda ya nya adwe emma tete ya eti ya ka kire papa yi eno ade mi gina wono na atena ho ama samafa na se wanya ni afa nhwe ne ba no wante na ni anhwe ne ba ne ye eno ma na ne ba ne fa brabo bi mu ne nafofo na e control no ne nafofo afutuo no wono wo fa wo de bo ne bla papa ya nkasa nhwe da ne nte ena biem so wo bakora mpo na ababa wa wonya mfihia 18 years 19 years da ya wo de oga baba beda de bo ho obehu e ba sa de wo feel comfortable ebi adoge de bakura wo hwese wa dancer eba quickie na wa bo no short na wo kwa baby ebi so person onya daje na ko mi obe ya na obe ya mi awa na ka ma opene so so munya ne sa wo ya kola obe yi kura ho ba kola mpo na odi pillow na ase sumye akata na no wo jugum abla wa se ko onya daje pa ene chese otimi gini feelings na ko kekemu e ma ne ho to no so onya ne sa okay eti kwan bi so no abrantie yi de pre no ho ena pre no krampo so na ye normal obi a waje osisu bi a 22 years ene 16 years kura obu no ka se enkurankola to sisi 16 years for krampo for ma na mo no ni ti na anya ye akwada na baba wa na nkasa no wo ya akwada abone eti se de ye wo chidie se asam na bi ekeka kwo no ababa wa na te ho na nso no se ne ma akwa na asa wakwasha obi foforo ho because one na brand we say ntamo nya fine eti possibility say o she be ma foforo dem sesi ano eno en eye high e chance bia ye nkasa wawu ababa wa no wonwu ko ba bia wonwu ye ne papa wa na wote no wanyini wa bro so wa ne papa e tena single room watela kola ena bi so kwa pa make say won she be ma ho a wakope na danfo bi nchan yatena ne classmate bi ono so wo ekuro mfro na samanta foforo bi krampo so no one na din come it happens ena bi akwakota se be ono so obenya ne freedom na watimi abo ne blend no ye kan che papa isa ne ba na wo hunu no ultimi fa so bo ni nyina ama brantie no ne mo sa brantie so wanya na ma papa ni nti no wo mu nyina ekabom no mu yefua no mtimi hwehwe ababa wa no o mu na kira kwan ya wa propro ne nsafe ne ho no akọ ne baabi na mema na mo wo ma na ena ye gm ateti obo ne e dina koja obi na ono ama ne bla ne ade mesro wontimi afa ne ma ne maame beta na wo hwe na wo do ko do so na so de ba ase no be hwe kwan ya wo ba fa so be na munya samoje mama ya na mo se wo mu na mo ma bla bon so enko ye sickle cell obetimi atwa hwe kola wu
also I sickle cell on that can say ya no kula obetimi atwa ahwe wu what you say ah so I sickle cell what say what so mo moja no nurse ni tabeno me no ba eba wo class no o ka cho so ya sickle cell oni nurse ni bi ba me no nurse ni ba wo class o ka cho so ya sickle cell doctor's report ni nyina kire science ni o che pa wentima kan of also the American say and am ba me ba o of also the American say so ya sickle cell anemia and that's why sickle cell patients are and what say chokola no na watch mienu bia na otimi kọ na okọje ayahwe na doctor fo no hwe na niema nuane no bi so ho a wotimi ye dey edidi ma ne boa no enti ababa wa ne ye ni baabi a wo sesi ano ye se de wadwane no ono no oni baabi a otenti no wo tie ye na na se obi ehuna ne mfo nyine daka safidie no so no tv no so mo hwa moa na ye timi hwa ababa no omra hwe na ya katra Isabella se ya katra Isabella se baabi a wo bia no yesre no wo mra ya katra Isabella se kwa me do be fa so o ka say we asem na ba no na ofan just that o do me fa kwa be o asem na ba na ofan just that adana wo fra me ka che me o ka che me say me mitimi nya wo so mo mla mebu me na mi ko ha me tu follow ko ha mo ba no mi hu o mo no na mi ko police station Isabella ta de CID ni be investigation o ba na ta CID ni be investigation no CID ni so boy pa ya hu so wo fi ono wo di blame me man sisi asem ni sia wona oni no ka jam so be ma wona video say ya no ko ana tama asem ni sia wo bobi ana so mafia me de opeso yem ne asem ni sia na wo mama ni sia popro ha sia di ni omna samwa obeye kom wona ade asem no ba ye kom odofo akoye chiri wa hyew e wodema pani mura samwa wadawro ma beye kom pani mura samwa mesrewa na wadofo mama yanka kire empanifo bi se baabi a pani omura samwa wo ye no wo ya ma mebuafu odwumade wi so ekwai bi so no akoda no wanhwe ne ye pani wadawro ma obemia wano ama me ekwai bi so no pani mura samwa wanhwe akoda ne ye ana wotu akoda na sawram etiyan hwe se akola no na ma no chop money ana enu ti no se watu oba na sawram jana jeje mu a uja na hoko na akoda bia baba be so ni mu ekoi bi so eba se wo pa akoda no de woni akwakobre no so se wo po ba afiri no enu ti anu na me ka kire wo prince wọn kasa no ama asem wo yasie efise wan hwa akoda ni ye na empempi no pani mura samwa no onhwe maye moa no onhwe ne yaboa no one ne baaye okwa no atu ne fo onhwe no yaboa no watu akoda na jeje mu singing room na so ma ne na ho ene watie si abonten na ewiase no entoma go eswan efa baabi a emre pani uma ya nya adwuma no a ye be ma de wasem akọ tie eso ma ya adwuma no ma ho sa akwara ketu obetimi ko school mu so okotua school fees ana so okoma yi abra ye nim no na no ase a kire sei na akwara we meka kire ne se won hwe na bra bo yie entomago eswan fa baabi emre omuna samwa we de mehu omuna samwa wo mre na minim de nti akoba ne saa etumago eswan fa baabi a emre ena akoda we watumi ne wo eyiye ade mu frɛ na sew ena ni sika so akodi mu oba no hwem na akoda we atumi tena ha mehwɛ no saa akoda yi mu ade na ɔde ne sabonkum ena ɔde papa yi ede kasa adantia efiri se efie ne ye no na abepie so wafidie mu ano wo mo hwɛ tv nyina ye bia homa no a wo mo bɛka akoda ɔde ne sabonkum na kasa kyerɛ wo adan na se kɔba ne saa na se wo akoda we wanya ho ene papa wa wo ne ba eyiyi wafidie we so na se sebe mpladuasa wo de telephone no nua ba frɛ na anadwo da so no firi ho ye hu akoda ne bi mu a wan ye kɔ hwɛ akoda ne firi ho hwɛ wa no ne kasa yie men kama ne nkɔ akyire abrantie bi a yɛte na ne afidie so afiri ne moru kasa no kɔ kasa tia papa bi ɛna ne ye ni bre ye ne yɛte na ni ɛne time ka kyerɛ wo sɛ yɛya ne ade afutu sɛm bi ba sɛ watch your tongue shoka trema na shoka sɛ yie akoda keto wo nyini ye wadi nkyere sɛ hwɛ kasa ne panifo kasa
minim ne maame ne papa sebe mpradu asantete ade ama akoda wo mu ade yakoka se yemientum de sepefo nyina beka wanya ade afo na papa na agya ne ho na so koto abusua bi mu a kemframa afa ho no kan ne ka uda ubini ho 0551 0551 Ghana yefo no ma peso yefo na ka akola we osim se ko ne maame ne papa ne da enu tie mema na mo wo amonhwe mo na mo hwe mo yie na da chi bita wo ne no watch no ma na gya ato no mo sifi ama mema dem 0551 0548 hello amono atamwa yey anabo wa ni asante be kwai no abo yeti asante man rendi alanko de tire matin ofa aka asom ne papa akola ni mu ade kete ta kwa ketwa na wono pani mu kasa yo do nsabonkum na monika na odi nsabonkum na kasa te bata do efise ade na wa ye no enye ntira apa no se mu so no kre baby on training wa akora no te no kre se abeba ni timi ko school ko tira akora school fees dia e twa se sa no ye de ba sa wo fo no o so ba zo ni ye anga akora te to school ma we nu fu ba we be jina a wa se mi ni ba ka ni ayina akwen kam ne kreni su be very japa papa so fo na be ma ni di no o small boy ko so bon ko le ka se opini wa dai anu sensia hello Osei yey yankoko yenim ya bre no ayere fa wo fa so regben the jiro ni the bede contract papa mini abe ma trusty o si di o ti free of no no yankoko sa wa he e bre ne ko ba ya se bi papa wa nye ko mama mwana onye na ni se obeki mi akana se ko ja no fie kwa ma fi di kesi so ma anu kwasem ba he tani bo di se du nya ba je mo mra be ma kwasi Mpe Nipa sabi e fe wa konta wa o sa kwasu ko ni mo je kesi su ni papa wuri a asia ni sai because no one we do my because asia na ta no wa o fe na se o abro ma fie mu be sabi mai e me yo ba no kwa die abra je o tu de ye sabi ta kwa na kwa nko wa sha ko mabo alo be dai o ba no yo ba me de me se ne pese be kan de bure papa ni ne ko amomo anu nya ba ko ne ba we o tu we me aso se man e wish you got no dig ga dem libya o yo ko bo fa bo so sa e ba je won ji takina e da si ti no okay hello Udin baby a free e free pa ka se free ka za bon tem yentie o baba cho hello oh abrotie fa foforo hello Udin baby a free but because free na yentie o pani papa na mama na okwan and na we nyina abasa Oforisuo me matiti de 7 months is our gathering the teacher be na bukana sunti the papa na anti chabwen ko so papa is kapan for that the papa na mama okwan sa to onye di na mo panya yen sha for that no that was no okay hello Oforisuo yey Oforisuo oh eya mo dado ebre no yiri Papa, good evening. And what to say? Come on, mama, young queen. Dobekan. Hey. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Babe mlanche ba babe ni babe yanko yanim ya bre no wadaroma me say be anu de onu ane pe no asem na wo ko gire nsum akọ kantam sei na wata papa yin say yi na won kasa na wo tire sei nti men kwa na ba ne de o tu mu fo mu mfa ade ko no ma wo ya ba wo ya wo ba pa du samre pa no bo no kapa menya no so mfa so na kwa ntie wasem pa ya na ya nti awofo no ya mo nje mo badi ye bo no so ama kom dia kwa no a ta no be ye e kom dia kwa akra bia ta ko be fa so anu no ni sremo a nti ya abata fo na muti no mama e kom ni nkra no hello Udin baby a free
FM Richard nkasa fi Kenya si Truba. Yentio Truba fo nyina ho ye. Ya mi adam. Okay. Me blame papa na wote wono. Me blame papa na wote wono. Because I am one say papa no me di mina. Me di me we ni di mina na. E kire say onye serious. Because o se dia ono esi oba fe o sen command o tineni e hwe abofra no. Enye intimate boy no to me ne ho wa asem because I was a police for chino because of a humana wa ma ntimianda. Hello. Yes, hello. Odin baby afrefre. Because your friend at time free. Go. Yentio. Sipe kuna kasemuno. Apparent omo hono me best say omo show omo money yipa because boys no muchi adi the time ya ni enfant kitin omo yewo ikunu mu no. Parents no too many show omo money yi. Asipe kuna some of them na no dey too much. And some No, okay. Sepe emna o free. Yeah, ya semo. Hello. Hello. Baby afrefre Odin Mpe Nipa. Me first is Sunyayo Panikasi. Yentio. Midina na moni na ho. No, okay. Me chede ta form here ni na ni menia osofo. Ya Joso pani. Yakopon si di ma mo ye bo Ghana enkan Sompa TPI. Opanikasi bia manu kwaya na wo odol. Efa betre papa na nyade. Banyade o nyade. Ante said we need to kura nye de obabedi. Ese school no ma wuti ko school ku twa school fees. Na no twa school fees ni papa na ye de do. No kan wo fi. Ne akura ya de woni abre. Twa school fees le busan se woni scan on fan of the school. Ni ni class pare ko ni de ti akura the school. Papa ne kan bi na basa. Boy na so mero no wasi. Wo me na hwehwa akura na ade na enya hye. Okay, I had the of friend na besie. Ya besre se sepe police station asem di ka koye. Aso komampon. Ofiri kina kono ye be kone na police for na kwedi nkomo. Se abrantie eni wo mu a omo fra ababa wa no anadwo no wo se ye kye wo mu ne ye hwehwe mu foforo a wo se ye di akire. Efiri se the last time wo yemfa hu ababa wa ne biem no omo na frɛ no. Eye tie. Anya sa so a ye be kwa aso komampon. Ni akɔgye krata ne de asɛm na ba central tie eye nipa ho asɛm na ye ka no na ya hwehwɛ mu ade afiri hɔ anya saa so a ababaawa no baabi a wo bia so te yenka wo hwɛ no mra because baabi a asɛm we no ye bɛpagya koduro no anya asɛm ketwa eye nipa ho asɛm nipa ayira ho asɛm na ye ka ɛno ti panipa ko akoma to yam wa anya de nanso na manfo benwunu anya ye ne ye ka na abrante wo so hwɛ wano kasa yie wona panifo kasa hwɛ yie efiri sɛ wanhwɛ yie okatrema edubeduru baabi foforo bɛma brabɔ no koraa no wanhwɛ yie baabi a papa wɔdome wa baabi a bɛkɔ akoduru no yebetumi agye wo no obɛbrɛ paa hwe abrabɔ yie wate sepɛfoɔ no sepɛfoɔ bi afrɛ wanyew hwe abrabɔ yie wate kensawa ɛyɛ kanaja kɔmpre kɔ Japan da efiada bia no wo fie ha wɔne ne nkɔdaa no wo mo say yemfa frankatufo no ema kanede akompre ko Japan ne ento aba emfama no ebeboa ama sebe emnyoma akonkan efiada no nan ko ne no sia so akompre ko Japan Sompa TV Sompa FM Sompa Kwanza Sompa Sunyane kasa no ebefa ho nyina ama enyoma akonkan odo somimu eno eyo odo asem eye odo asem brapa adwumadie we 7th September na yefiti asem eda ye woda bia ye so de ya no somimu eye odo asem ene de ebrew se wantie bia ye de bememia ye wodiem ama nyoma akonkai ye papa abrewatia also ye kwaya mane 0546883287 and 0243585878 and 0552 0955
na tremu bia be frɛ bia beje oso na ye sɔre so ama papa nom aba beje adwanom na yedua original Nigeria wɔse ne ho kɛni Aisha Abubakar madam ene ewa woda wukunu original Nigeria say yenka nche oso do papa pa Nyankopɔn kɔso a enshaw enye wadom Pastor Benjamin Owusu ono so ewo SD asafom sofo panyi ono so osu enkran ene ye wa woda bra panyi Nyankopɔn kɔso anya okese na ɔma adom emroso sanso so ena onmonyamfo anwamo tafo ena ono so owo o say happy birthday nkoma Mrs Priscilla Osei Efoduo ya wono so ewo Kumakus Enterprise so amemazi hasen way o fa no o say happy birthday to you the otwato you onmonyamfo Francis Menu Adabo Ahafuano South East constituency Asante Mantama say no menaya papa wa woda Nyankopɔn kɔso anya wo kɛseɛ na ontutu anamo NCA emfamo for so bema yen sorry so ma papa metina. Okay, yes, so dia kɔ House of Faith Ministry omo ena di nyame asɛm emu ehwam na nyom papa krache Pastor Ken PK ena ebeju omo tata edu omo akora ansana omo ponwa obetnem na omo ahene ya dubu ache babetnem chanopa na ode baton na fitianse na omo wiase nyina ache food for thought wenti bi awochana wayo ho ene debia enyoma konkai wo Sompa 93.1 eno tine enyiwa fidie mfiri ha mane na ya na ha ena nipa ewo Oforisuo Aboagye me ne mapamfo yakramo yeko long time Yes.